Oto akotire pompane so mo oni premier tentere ya pekura wona no brode enye peda na na sa wotina se ya no otumfo opim so otikokko so atwe pire okasa no ma tutu ontoma sa se wotie na na Krobea am fire kajagum na yetie Abusiafo ema mu nyina ha dumie no abo bra so nsema hodi aboa no wei Asem Beba Dabi kase ne yasim konwa ya de ebesumu na ene awiabre nsema hodi ya de bra mu no wuti bia uyembe hyew bisu ho no nsa befo fruits no asese die na asie die de makotene bi nie wa kira se brantie bi osusu se ne yiri afrim wanu ama abusiafo amane kwaya ade ni na mu no afaso na busiafo bofu yesei apostle achi abrantie no eljonfo bi o yebekọ western north mountain mu Dwaboso district sabre ya kire ntafo bi ede na ntafo ya chi wo mu yede mu chibo na Asante mountain apostle force ya kase ya we putupru wo mu to na mo bi no kire se wi pa apostle foi egu mu nsam no ha wi nie omba nom anamba chama Asante mountain fo ya man bo fo hodi omode beye ye be kan kire no sanso na toronche mu aboafo wo mu apiedi ede nsema bro apiedwa na nsema wo mu kan nyina no ye bambo ya ye mu atidwo mu ye be fa so na ya bo ye ho ba obreja hyehye no enyi to say o ene na trase na awie ensama ya de ba no bebere mu biye na ya bo akire di amamo no ye trase ya wazum se awie abo ebenya breso bi anu a na won mebo ya chidom na bede we kese akasa na ye ka wo ho asema kire mu Vitamin French ya dionu ni ano ne ya ede na ahodi nwo muo wasum Ghana fo abon mabaso ana ye ka kire wo se vitamin ne die ukodwas na wi open ne bia bo nu na kre wa eno ana so nom o so am drink ne wo ho nom we cafe bia nim ana afi preservatives bia so nim wo say asomudu obi ento num ahoden say twum wo vitamin choco wo de Ghana hair cocoa na vitamin banana so ye kodu na do dia strawberry ne wo ho nom abusia omega 3 calcium ashmantin koda ne mpanufo bia no minkoda no kra de emonyi prom ma otimi so esua de mo ho towon vitamin ke anu dia kodwa so abusa we mfrishia dionu nie okwa se original vita milk youth opportunity and transformation in Africa yo tan so say wo abamnu peduma yen fansa nche odamere famu ntrefie nkasa onye adwuma nye bra wo ma won tetiye na uyu asa peduma kra de ma hospitality sector ne mu say hotel and asa restaurants ahodo ebusia obema adwuma esisi a ahoma ne frɛ na onum amfa nkrofo anyaw 0501 499424 for perfect series nguma no de kan for dia ba wo se dwe wo pen wa mapade a na akura no akenkan konkan a ye perfect series nguma no a gs ne naka wo mo agya tumu so nkokwa so ya wo kire se free des wine ko cg chess nkoda no edwa ya wo de aba wo mo so nkokwa so ye wo english ho basic one ko gs free don edwa ya wo de aba history of Ghana wo me ya betwa bi abakọ so abroad no mu nsam de ye chichi so nkokwa so front wo kan ya pe don ko na kwa dwunu mu akọja kodwa tena so etie bra babisan bia no wo de anu ye no basam for arami so ho Yesu kakra Muhammad kakra na anu de kakra edian kan ya nche mu basic one ko gs free edian wet aba computing no so kg1 ekosi basic 6 creative version so ho basic one kosi 6 no afi science ma sinkonta view obebu nkonta hurudon so dodo e na wadon so obeka ni nyina aja kire preschool nkoda don so na siri wine ekosi kg2 your university de ma wo mo language literacy creative arts phonics computing coloring and writing afi just one kosi the 3 no your english social science rme computing career technology yes at exam questions no to di body di an bia mok e na hye nkoda don den e de we no wo de no a be hyase asusu ade a bu se yemfa ibia ma no no won na kro no terminal exams midterm so de e wo ho ni nyina ta me perfect de no an ma nkura no e konkan ye kuma se fo e ko putuja ye ben station one kran so adan so one first stop ho no na be wo cha kwan wo man mo fa na ba bia tonton ngoma bu bro mo perfect de no e na ye ne ma obi number is 0243 299 938 and 0540 755 465. Yes, and for penny of a John Chubosi, I could not damn and also crojet dia my ye could you morning yan kwame direction the atom Facebook like this woman for moon beer and the videos I hold were air ban no where so only Facebook this was Brasu see the one here
dia obehwa mo ani be prince wonya asam keto videos na bra jataba e wa ha na eno ba efia bo ajewa wono nso ebo echidomania no mienu a edon yi mo tie nka medie no kwame a Johnny Boaten Professor Kokoto anafe Asonaba ohene Kwabena Boaten ensem no nie Asem Beba Dabi asam no dia ba dabi no ane ewo mu no entie so de woni kirem e won finfin mantam mu a wo se ne Krobea ko abrantie bi eirewu na niriwu ye de ode aye nire na mu no asem be ni kwaku chas na ya man boni simo poko free wa homa ne so bebi esi ye kwa ode mu na fa so nam so busiafo bu ofo ma posifo abamu o wona de akire Simon ati say Hello Simon. Yeah, Professor Meton Kaba. Where you do the actually? Asami, esi wa he poche na emuche muzi ati sense we mu awram papa dama bo enchiremu. Prof that say here we take a fadisia we nyame we sra yen. So the kind dey asemu ma ne boy na ma we take a tifo e brain no. Abranche ni din e de kwa scratch onya fisia no e da 944 years. Minia na be pimu ewo eye bia ye fro nu makuma a wo twifu atimo kwa mensimu a ho da krachi woni maame onya fisia aduowotwe a maame ye dia do na de friend of maame Estabulu na area hade dia do na de friend eye Nigeria woman minia prof nansen enche kura ene beto gese maame no wayira ama yewu no ne kase ne nyemu no na maame no wo be pimu ewo mpatemu ase a asoro be ya tie na so prayer camp bia idi ede miracle prayer camp I won yama kuma say na maami o down the soft ngini o no na tisa empaibo kui enti ku ndi on na tifia ja ade tia no makoye empaibo na no masa be fia na asem wo no na maami onya fisi do ki ka ya mini ya nyamuche akra ebusia bra Facebook live ne so Simon obeto aso wode ni kunu no na ye empaibo no wa ni ejina ye na ebusia ba Facebook live ne so a video bi da so wo de bra behwe enkoma Simon ka ye die Simon to aso video no da so tie for mra no de o mehwe enkoma na wudi na ho video da so yenko good prophecy a telefone nyina mra with 102.9 no mra Facebook behwe ene man fo nyina ho do a ye de aka aso ye ka nyina ho se ne be ya o mu nyina ni ebetimi ehunu bie wo fi ho na prof once approach for the power bodom pimpa nya sam pitu akra nyina se abrante kwa kucha ase kan ho asemi wo ye fi no aduana 44 years na maami ameka se wona da ayamba boku a ye fe no miracle prayer camp yi a woni makum ayi wona tifie ba ko aje ade achi a na won akwa akoya so yatuntum nyame a na bese ne kakrantum ni ena maami ka che ne hukani a e kwa kucha se miwra na se asese de menyi ne menya fi se de wotwe mi fie ni ekuru se na se me hu mfa me ana be kwa ko se o maami anya fi se se nyi de e kani pa bra bon prof be 2 weeks ni asafo me kpani a so for maami da so na me yi hu Kroma for no one of the ben pattern mo nyina kwese ma menya dum hu no bi se kwaku na wo yire na se wa fa hene kwaku se o me yire dia na se na ho fa no na be ne konkran se ne be je be kwa kwanya rehwe na watu anya ho de ma pa be tom pa boya wo yiso enti prof e be se 2 weeks ni ye hadisi ya pe ma mi ya o ka ne kwaku se o be ne konkran o kwanya raba na kwaku bunya prof ya fi nko be ma se eda no mudamu no na branch kwa kuchasi wotini maame no na no area no se kokobbo maame na busuafo se abusuafo yi me yira me netie so maame se na ho faro na mu matwa ko ne crate no kwa kuchasi anya se maame na free mu no wakobbo bia mane ene dan na woni so maame damu no prof wotini egbo am na wodam wa na wode so maame a wonya mfisia aduowoto se dan no minia abusuafo epe maami yihunu adofo nyina hwene yihunu obi se kwa me de sima enkan no wo jarere na wona asem temprefo tena sidi no se da bi kwaku de wo kan de yadwene ho yenti asase maami be 2 weeks na yehunu wo sorry a wona wo sofo na obi jampa go fi ha na wo ya sorry na wo ji correction na tese de maami no wo de no eno na wo so wo ye na tese asa sorry no se da so na ba be di wusam enti prof ampene for tena sidi no se da bi ade kwaku ye no mujemudi de ya enye se krachi na se boni bi na wadi prof ampene for ko bo ga dem ha e da no mudemu no se ko wo timi de maami na wo wu na mu na kwose ana wo twaye ko de se ba ye obi antie enti ko ba sara na ampene for ko bo apolisi fo a
omo e what for press man ya say busuafo e prose for mra na say na krachi wetin e dey will be prof ampani for be to them wa make say ma me onya fi say aduo what choice of mama a one of them like prayer camp ano no say go wu e ma krachi na kobo na busuafo amane e no no to for mo wa de ma me na accept down with them na get them down so na say because asala be re hotem pa enti me no ka say dey apart from true prayer so ensa ka branch ko kucha say e di ka kra no so no be no the pakọ area na watimi afrim oba no obusuafo wan ka kanche obusuafo na ma me na wu a na nko wodi asem no wati no watimi agbo ma me na sem wodan wan ka sem do ese adwobani apa wotrim so na emu na asesi ya prof wotimi ko tua no prof me no ka say yesi na ko pay mu wa sabia yetimi de emu no akọta sukocha de kama empenfo so etimi bo emu no mantu bisa ya ko kuchas na yire wanya fisia de wotwi ma me na wu ede won de mu no won wotimi sie ma me na wan kan kire asoroma wan kan kire ma nipa ono mutima ntamu enye oba na busuafo nyina wan kan kire bi ono aye kokoa mu etima ko sie ma me na yesi de me no ka say abambofo sa etimi aka no Simo edase pa kwaso ade a kire de besie bia no ma asonte abusia fa ma no boni Simon Opokwa Friye ana otene nka na ahwe video ni ma postcard is one ha ana osie maame no baby otutu fam dan amudem mpa no atwekọ nchen no ana otutu fam wode maame na hye ho no mo chese areho se obefiri mu na obusuafo hu no obi se wono asi ohwa kwa de rubber bi se fam mo se rubber tuntum bi wo fam ho no mo a abusuan ba Facebook live enya asem ketwa enti o chese post fo ache no kwa bna yenko na uwie nso abi fo de na eba wi bebre bi o de account de ni ene se uwie no mbecha na ekire ye bi hu efofo yenko na ye wie ya na wi ne to aso ye ko Western North mantano mu na dwaboso mensimu ankasa poti ne ekrodon awrowosem we free ho ba beto dwadwa ye de se entafo bi abrinda mobi ede wo mu odimpamro entafo yi wo mu abusa nipa ya masabra beka se da posifo ayire wo mu epanchi se witua ata kofi ene ebi wom ha ba ko de ata kofi ena bebi ba ko de ebi wom na ebi wom na wo mu kan bom mu abo brante bia wonya mfinsha no aduasan 9 34-year-old man sewi eye bonzan ena wono mu edi sa adwuma ye te se yi na wono mu kire se ya professor pa antijabre koto no asese nyame eye atomu a wono mu sanso mu nkompo na wo mu mra biemu nyame atoma February abus me de to so nkron ena wo mu sanso emra ebium na brante a wo mo bo no ya wonya mfinsha aduasan enan tie floss jamfi Jeffro Jamfi atodo no friend say kwasi keke a na de efre no mantem ho na wonu kire say sutade ya wo mo huru code wo mu no ena eye keke koi say wo kwa huru good okọ nantafo no medical dada wonu so hobi na wo mu kire say wo bra wo mo huru good no na kwasi keke no ba ya ono so be huru no de ena taba akọ kire say he keke weyi ezo na de huru yi wo ba sesi aba be huru no o eni fichiu wo huru no e fichiu and what Toshan so say, so now, no make catch on why watching say what woman fit educuno, and yet somewhere na dear bay wo, and your head in Hembre. And Chequensima, and not Tan so beca home, one so Toshan should be omianu, we born hat now we are born hat, we born hat now we are born hat, Nipambru, ye patapate ya one more shabranche frost, quasi papa, yasim kuma cranty, one some more ya and copy fee, ya yefersen fee, backrock radunanka, keki, quasi ni hwaton kakra ye yantin tam to mu boni pehwam eni kopio mu dwabo so eye government hospital asabia wo hono bande no ena dokotafo wonu ye se we owu kwam kra dada ansan kra na modin ba bedu asabia ha ejese ya beka se de na posifo wo mani abresha krodo mu a ye de mranti akokopi koto chese nyame yadoma February abusumi na etoso enkron eni emfa ni mu nkompo ensan fa no embra biom sebe ya nhwemu wo beboa ma SCP na esita abusiafo afei yemfe yeni nkyeremu asante mantem ha pose ataya kase ye ho anom so mo friends entrofo ko dru ho no mo a unim red ni wi no kra de wi de efe pa o so yemfa nyenkwan na wi bebrebe aposifo mu nya ne hen ana se mu dua wi ye kwa ma no boni ni ho na de esi no no ankasa wa kyerem tis omo wakase ho no mo wi ni tramo ne enuro no amema ne enum fa ma no enya asem ketwa ama ne boni maame akua asarebia enre behi Beyonce ai Diane enre behi Beyonce ate say
Na me adumo na na nse. Wo no dia positive for na chi ate hye wi ewo ho nya asem keto a. E dia na ekoso boye nkyeremu. Yo me da se na sa boy die do e ka se dumping site. Na e ho e na ene Asante Regional Police Command any Drugs Law Enforcement Unit aka boma ene omadu dwumadie sonko na dwumadie ni nyina ne se eye indupone nkofofa ani imra emrama kwan se ye ton wo Ghana ha na nso nkofo ton no wadi dwumaso adigi inro yi mu bebre ene emra ema kwan se omo feja ntuna omo enhye no enti inro no ebi eye wi ebi enso ye trado ebi eye kode na emra ema kwan se ye ton wa ha na ebi nso ye shiga 200 eno ye inra emema no ma wo de fa emma na ene wakani mina bom na ubehye eye inuboni a esum ahase ya tabre ya meni wo kasei omo tweda tuma omo hye na enye inroketua na wo trese cases ni nyina ewo quarter sesia oma tichi omo ni nyina nso wo kwa court na ebehye na won ebisa de emra no efisie na wachema eyesanro ya wadidi nyano odidi inro ewo kumasi kropom haya ewa wana woton inro no kwan bone so no ene wana wofa inro ni bine so watichi omu nyina na uhye inro ye sumbo ya nhwehwe mu kire se inro ne bo esumbo ye pese enye inro ketwa ena ye ene omudi eja tuma omo hye no na Drugs Enforcement Unit no de kokobo akwa ma wona woton nrubone ewo oman mu se unnim na so uye wage se nrubone na wo beton de anya wo sika de anya wo hodia ene na emra ne nso ene wo begi se de efe na wotra wona wofa nrubone na watom ntinkan a wontumi njai ne so se wotre wona wode won kwa rehabilitation centers ema also what the one efa process muta de beya obetumi ejai in body endom na wana wodi huja ewo Ghana memu hanum say this year what you wanna what the one court said de beya embrano anyone ebedi itina na awufra ya na ene dey here ejuma from kwa Asante Regional Police Command Drugs Enforcement Unit any Food and Drug Board Authority and a Land Commission akaboma omodi ewa ha eno na things ya omodi in body yi ba dumping site ne se inubone no ewo nsunsanso bebre ewo nipa so enti omuntumi enhye no ewo baabi animpa ewo bebre na momji se omude kwa baabi animpa eni se de beya intuitio ne nwusie na ebefiri maba no emfa hausia embre wana wote ho enu nti enene odi se adwuma yi ewa ha Sabia yeda se wa kyerɛ mu ye pa nyame yadma de kyerɛ enim sɛ post wo kyerɛ sɛ nsɛm bebre ho no bebeto nsɛntwerɛ fam de besi bia eme yaso nsi wo ho wai abusiafo ya ma ne boni maame akua Sabia nere behi Beyonce ana yete ne nka no kwabna kwa me hwɛ infoni ni se kura afama abo mabo na hwɛ sɛ if sent ni bi wa ha but yendu ha amfo sika na jado I we ni nyo machine Facebook video ne da so why video ne da so ba benya bi ahwe we pa ankrem ho hey Ghana we wa kroma we wa pa we wa cha nwamo me kemi ya so for your transfer no so na fe yenko atorenche mu aboafo won makache mekire nadmo sabre wotufo futu a wo mu abon dende ya wode tomonten so nyina de ma bo mu ye adwadifo ya wo mu atidwomu na wo mu kire se breno wiedu se ehunu kwan ye befa so ye betan dwom abribia ye soja yinum no bo hu se mfomso nketenkete ne ja dem to say nene afrana momiaye ebjafo na panipa oba sentiment Kumas Metro Dadbo director de la Godwin wodi hwemu no ene futu no e matmemfo
2025. Yaba ya omuntie ena aya binum ya o nyame mane mba nya de ebesi nipa de nyame betimi abɔ ho ban ba wo ne ye betimi de twa nkyem aba enti a wutie honam mu de no na de ka nyame ho de na I think say ebeboa na de ebesre ni say sa mre ewo mu wo hwa ye weather na ye nhwɛ sɛ ya use gas ye use copot obi aka baka ye de ya copot ne so copot de do sam frama we ya eye enso ne mpo etimi ekɔso fire sɛ adeɛ na wo ye no na udwumadi a wudie no bibi o a bibi ti sɛ solution na adeɛ nso bɛn na sɛ egya no wo mu a ebetimi abɛn no ɛno ma pii enye no nkwa even watadeɛ sɛ heat ni strong na ntomago bi da baabi na eguso na mu ni ha ebetimi ahye ne kakra na mframa abɔ no ama na because mframa we na soja and these are some of the activities ebesre Adesia pani a tese sɛ odi nhwoma bro ya tudwa bepɛ mu a Asante mantem kropon Kumasi Metro Nadmo Director Dela Godwin Nchiremu people ɛno no yensan for penny of agena ntwibo osia akona aboafo no ba fi aboaje wasanso ana agya sam na na pia ne wona eka ho obo anu a wonu sa nsemi mu nyina de ma pesmaka for yensan entrance nwadwe na awiado yi mu ye no ni nkomo ho de ekoso Ghana hanom kwadwomo ne dom e de atrum Facebook la ne so mamfo nya bi hwe yen jataba enso boye chire nuanom mienu ate yen kamedin kwame agye ne boaten Professor Kokoto na afi Asunaba ohene Kwabena Boaten yes also Asem Beba Dabi akra nti trans na nsem bebre no a na eba apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and a black smokes mixture no malaria dronana. Ani, say nam sa, wo be je di se me wife nyina ye tested positive. Ya no bie no. Say a ku malaria mo no nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye Hepa Plus mixture no. And wo de we nsu aba. Sentia. E wo say wo immune system e strong da bia. Enti Pavi e support immune system no. Na plus mox no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. E te say etipaye, afiafie, wonu mu ato, ahomre no msa. Achakura 4 days na Pavi and the plasmox mixer one no to malaria na sekura anya sa dia ko hu doctor from 0542 778572 and 0542 807907 magie drone di pa Pavi plasmox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo ni mfiedu mienu kan our pharmacies and herbal shop FDA aje edweden krato yatum Hey, Opani, Mashusha wache. Se perfect series books here. Oma mi koto bi mame mano. Owe jajai. Abua wa mo se what to make kai kama. Wa kabrofo. Wow. Na nkontabu akra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAG perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo and a che wa mu bia. Our crèche, nursery, any KG, books BAB. And our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP nina every basic 1 equals basic 6 English every basic 1 equals junior high school ne ba ne combine so a owoni nyina bi English nom and maths nom me say books be any wa perfect series any bi na GS and naka enso am approval enti obata bia nkoto bi maneba and na say we there school bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo sa set mock exams terminal exams and midterm exams at the master school so a here womamu a tufo nko aputuoja station ho a enkran danso mine first stop any omamu ba bia ye tonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture to malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafia ha. She wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband and there also we Hepa Plus wife na abua no Hepa Plus mixer magie drone di pa Pavi Plasmox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo ni mfiedu mienu nka ho our pharmacies and herbal shop atufo mfre 0542 778 572 and 0549
297-463. Pepper Plus Mixer. Mapobudra Mapa. FDRG Ejodin Kratoya. Medofopa. Mepa Ocho. By Grace Hospital. Ewon Sem Kakrebi Bisao. Da bay pa na ope brese. Ena dia menyario nanso me ko hospital me koye check up me pese me hu se dia me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na hoɔden se dia tie me brɛboɔ me kidney eye wo sa cholesterol dodo ewo me mu me genotype se me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa se ye periodic medical check up Otec 1029Fm ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital our lab facility I dey hwehwemu ahodo pii ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo behunu wapomudin gina bre oni yen kasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a sip, make you feel the variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya Pet, Bochie Mobanuaya, Bigo Nami Fili, Cola Nana cocktail, Apunana coconut, lemon lime strawberry, tamarind grape orange, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Big on taste, refresh your vibes. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea nye, Krobea. Krobea nye, Krobea nye, Krobea. Krobea nye, Krobea nye, Krobea. Krobea nye. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao adonu mugurura aye ni na asienka ise nyuma obia ni nyuma nyuma no doso nanso de odi amanipa no eno no wede ohweso edidigi Otec nyame ma won nyuma no enkoso opani a wo pie adwuma no enkoso nyinkyere enkoso abawo enkoso enkankan ko mantie no mo ye modwuma wo mo nyina da papa mo won ahode ni ahode ni o mo dia eni se ame no kasa no pai enkwa na wo dia ma no wo dia asem ye wo so wo dia sene ya me tinya tia to obrani mo hwibio pata ya kede na ade ache na ade aso bi ebi nso wo mo so na ni asemo edini wo mo kwani kura na etuo ma asekan emo no tutuo nso omo mpa ba mo da so busua ye waduma na papa we die ne chense we kan sha ayi ni na ase nkan bo wo mu nyina ho ban bi aye tia mo brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo nyinkire ne duma ni tumpon no mo tumfa abotire odo ensema ya no mo tika eye futu sema yene ne ana ya ne kire ko mu guye ni ma se nyesa na o makie o mu ka se aduma na o mo yene emra wo mu obi ani ma se ne mo ye yo kataye ne ya na o mo papa nka wo mo ho fi sa bre bro hwiri kopum bra odu obi a bekọ no din baba betena se a se de be ya on be sisi na bibi atoye no awade wa ho odin no tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen aja nyame shirawo amen me da body ase ona boy asida tosumienu enkoma mu mpanyimfo ne wa bejafo de tosumiensa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nuanu ma mu ba ne se wo kwa awale abisa
kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukwa awade bisa na ye nyin kyerɛ se wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ se oba we na ye wodia na se uhwɛ ne tu ne ne nufo na nanim han na se wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wo mu hwɛ yie se obi kwa awale a on misa nyakopɔn se woni nyakopɔn na se busum na wosum a se wukɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ se oba na awukɔ kɔwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kyerɛ na ko ane se onkɔ hwehwɛ yere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo nyakopɔn kyerɛ no oba pa o se oware ma Isaac na Isaac anya ayire pa oni tina good timida radio ase yansia dase me twantro antu me yere so me kutuo me ba oba nanim ya misa ne se man kutuo nanim a ori ni sa bo mi san yem se ori bejuma ma me so ente free honum no me ba oda de na mi ri ye no aye papa me kan na da o mary hey oh great mary kasa daem udani apanya me dani wo watch udani apanya me dani wo watch ahomachi 5 na mary akochi apanya ofana de ma be kire me awo inside ya mi sa no ahomachi apanya me se machi no nani enti nyama bia mary ye wo fie ho no anu odi me de ne maka se oye na se mebu anjo wo na oye ni falifo na me de asem na betu wonim se Fred na tunufu na je oye no onya ya o se me ye konkonsani Ernestina papa do you respect your husband me bunu na fe de na aba adekura ma ebu emba mu ne se wa wale me woni me abresi fie Wodi dina hayama ama bla ne so yedi ama wodi dina ama bla no ama bisa o se ha me ne yesa ama wodi dina rent na o ka kire me se wo so ontenam na tam so an na wa ye de na wakọ 3 rooms me hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi 1 hu na asam wo ka me bro bi na esi 3 rooms no Ernestina enteno o ka kire ukunu so o mekoto anim na ho mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asanu o bla no me buano pa cha me buano pa enti obekoto anim okoto ye o ma ne tene nsa e na aka asa wo de na adwuma ma no ye enti na wo ka asa me buano pa na adwuma no honom no yakogidi yedi yakọ honom no na adwuma no honom no onya adwuma bia bema no okofa na mane beduru ye no mekunu dwuma sai ye me na mekoso me eba ma yedidi ama me kire no asore na okoye no awo apaaso ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me da na bibi eba me ma adwuma bitime kire no mekunu fa nche na aboba na fa kopetigu ayi no me kire na mekunu onye adwuma me se fi ya nyina tia paasofo nyina omu tia me bua mekunu oboa no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dai se me hu bebi a mitime kire ne se da ya de me da bibiba se minya aduwa mitimi ya kwaya o hwan de o ma me bodua wa bra o mpene so o mpena ware ne so pachan ile
ɛna wia yi ɔdoma nkoma nyame ayeyie enka wudin kronkron no awia yi ɔdoma nkoma nyame ɛnaase enkamfo ne ntontom ɛne ɛdema wudin kronkron no arafo ne adehye ɛnɛ ɛyɛ wukuada ɛnɛ yɛ bosom yɛ dikan afi mu de ɛtɔso aduonu nwɔtwe emfimpinu ɛne aduonu nsia no yɛda so wom awia yi yɛhyia bio de Asem Beba Dabi dwumadie no ɛna ɛba abɛsom dwumadie yi na se yɛhyia wɔ afidie so asɛm kropɛ ne yɛka yɛse yɛde sua deɛ ɛbrekro na mu ne yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ no ntina awia yi a yɛhyia yi nokorɛ moma yɛnse yɛn ho sɛ yɛba abɛsua deɛ ɛbrekro na mu ne yɛbɛkyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛwɔ afidie yi so na dwumadie a yɛdie yɛyɛ live ɛwɔ yɛn social media platforms ne so wada meburu sɛ wo ba so a ɛyɛ reposti wada ma ɛyɛ ahyɛ ma wonianom nya adesua ne ade kyerɛ dwumadie bi nso hwɛ ana wontie ɛmfamfiri won so wakache ɛbɛboa no ma sɛbe adesua ɛwom wɔ no ɔno nso afa bi ɛnyɛ obia na wa abrewa pa ɛnyɛ obia na wɔ panini pa sɛ woni panini pa empanini se ɛyɛ adue na mmom no due ma me nso menue ni nyinaa mu ne sɛ wo kokoto sɛ panini pa bi wache ne nana na wode na tenase na wɔka nyansasɛm de kyerɛ ne nana no a ɛyɛ a wo nso tenase din empoma akyi a wo nso tete sɛ mfikyire a wo nso gyina na tie nsɛm a saa panini pa korɔ no wɔka na wɔde kyerɛ ne nana enti na awia yi yɛhyia yi saa pɛpɛpɛ ne yɛba abɛyɔ no awia yi wode wadwen kyerɛ bɛba baabi a wode free a wode ba no wode bɛka ho bi na yakan no live ɛwɔ afidie yi so 102.9 Otec na yɛde ama wo yɛnuanom a mo Be Love Radio so na mo fa yɛn show yi na awia nyinaa no Nyankopɔn hyira mo ɔnyɛ mo kɛse na ontutu mu anamo enso mfansie afei mu a mo monitor yɛn free United Kingdom mu GN Radio 4 Patmak Radio 4 Abawa Radio 4 Amansan FM Brainy Radio ene Sahara Radio 4 nyina no awia Nyankopɔn hyira mo ɔnya mo kɛse ontutu yɛ nyina ya na mo nsie no moa yɛn ɛwɔ akwaniasa hodoɔ nyina mu ɛna awia yɛ wɔ Kings Radio ene ni TV ɛno de wɔ Paris France abuchiman ni mu yɛ wɔ Dache Hima Radio ɛno nso wɔ Denmark Rakus FM for nso monitor yɛn ɛwɔ Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America bruchmani mu onom nso aba de mu abiebiem dwumadie no etwago ena wiei mo somfo Krobea nana Yaw Asante nie awie me ne mapamfo ye ne wo a wutie yen ye ne wo a wo hwe yen ye nyina na yahia na ye nyina nso ne ye ka bom na awie ye de adesua ne ade kyire dwumadie no ye de asom awie ɔwade akyia me agenadwa ɔbɔ akwa be bro ye jakra ɛnɛ nso ye ukuada sa ɛnɛ nso yasan hyia bio awie ensɛm wɔ hɔ ensɛm wɔ hɔ sɛbe ade akye ne a de aka ɛyɛ wa nso modern mo nti ɛnɛ modern mo na bi ɛnɛ de aba bi do ɛnɛ awie ye besua de ne akyerɛ ye ho nso ade yeah atie for body achia me na mate den ka no eja kwa me na ho te say adumara kwa good se de bia me ka no kuma se bro no da nyame na me da bia me ka se wan da nyame a wo beda hwan ni asem no na wo da no kai hye ne nso se wo ye nkwamafo osan ye nkwanjefo nokure tie ni yo ono a ne ma nkwa ene osan age nkwa na emom so de wo nkwa no femo odi friw na sebe nkwa asem bia mu na ada so te ase a koso ada no na yensre no se onyi yemfire san mu kire se ya ho pafo doso woni e pe yen doso o nanso adumura ono a twitwaje yen eyi yemfire mu adofo ne ade hye awie jataba agenadwa ono nso wa ha na wie ema akwadwo trimda hene kwadwo mo ono nso wa ha saa nso na wie ye nyina yaka abomu a ye ba besom
enso ewo afidie yi so ene ojampa mehu se waba homane so osena na ya Krobea Asante wada meburu ojampa ni o mi wogidie wa arehemu se Nyankopon ya dom ho ye me ho ye buru wada ma mompai bunti ya da so te ase agas osi Krobea ma ha o ya agas na ho te sei Babylon boy onso na wie mehunu osi Krobea awie yenso ye kamo ho enso wa ha DJ OT eno osi good day se Nana Krobea me ho ye na onso DJ yenso ye ho ye pa Nyankopon na da romanti na wie ogoro mensa mehu se onso aba bebo awuram osi Krobea manso asuo nwunufo o ventures for yenso ya ba beduru a Nyankopon nyamo kese na wontutu mu anamon fancy ene Lily Dia collection and was say hi good afternoon nana nyansa boakwa Krobea Asante medasi ebru ena wi menso me hwew na Nyankopon so nhiraw na ontutu ye nyina ye nso ya namon fancy akra ya Krobea Asante wiri ni o fate menso maba ahoma ne so bi ena wi menso me wa ha bia Jobford Pharmacy ewo kunsu yo so ena wi akra Krobea menso me wa ha ya menso me hwew mati ebru oba pa fate ene Perry J's fashion Stanley na nkasa wa habi ene wo se akra ya Krobea Asante Nyankopon nya okese pa wate ene wi wo ba kunsu a yenso ya bade mu hapa ye hwew a good day my godfather o hote say me wa tonsu na mitie wo don osei nana kwaku akra Krobea menso me kan ho enso wa afidie so better ene wo se na na eburu awiai mayama wa ha na wo hote say adom krono a menso me hoden onsu Michael ene wo se akra Krobea subuafo yenso ya ba beduru ne wo gidie wa arehemu sa wo hoden o meni mabedwafo nyina mo hu ye die yenso ye ho ye pa nana yire ene wo se ye nana ya Krobea Asante onu abedwafo me chiachia mu ye daase eburu otani ba ali Mary Cruz Barber Shop Meduma Alhaji Coco Pens Gate ene wo se akra Krobea yenso ye wa ha na wie ye nyina ne aka bom yenso ye besom One Lord TV Isaiah ene wo se akra Krobea ma ha mefe ene wo se nana ma ha o ene wie yenso ye wa ahoma ne so ye hwew ena ye sign so etio okay ene wie atiefo ye hia ye ba besom na saa somo a ye ba besom yi yese eya adesua yese eya adekere enka tete no na ye wade bi ye ka yese ejade bi wo ho ejade bi wo ho enti wo ka asem no na ade akere de woni ni di ejade no na ono nso de nadwene afa ho a na ono nso ayiwa no saa agro no na ye woni a sebe wadwen mu do na wonim de ene edie sene ye wo sebe panyini nyansafo no ye wa akwada nyansafo asem bi kura wo honom a eba fie a eto de bi a ye mfrem panyimfo ofanom wo ho abusua panifo wo ho ejanom wo ho enso na bi ananna bi wo faasie bi asem wei pa de moma ye mfre ni pa so mesi na ye nye na dwenkyra ansa yaji adwenkyere na wie no afei ne de ba betoto empani dia aka ho ne ya hwe ba bi asusan de brode ho no befa enti saa nete na empani no no ono mo aka saa asem wei se ejade no ewo ho no de wonko mu no wo pre ne ho pa ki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  se onu nso bekom de wono nso akọ na wakọ akọhunu de womuo no wono nso pre ne ho kikikikikikiki se bia onya obefrimu o de wadwene fa ho na o de to enemrei obra akwantu a yetue ho a obi a wotie kase eya aware a onye far from the right answer muntie die onware ne oba nkanka yi da bei sesi amanya mfie aduonu nwotwe me komadua saso ye ntimi die ye nhumi ana enam sa yoso nti
wɔne namasɔfoɔ so akwankyerɛ hodoɔ yɛde ma no ebi kura atumi kɔdware bi anadwo fa ho de mono ɛwɔ hɔ afei deɛ wɔno nso abɛwuram na bia ɛyɛ atete ɛyɛ ɔhaw sɛbe na ano yɛ nia yɛ nim ha na krakye bi bɛka kyerɛ yɛ sɛ ɔne ɔware ɔbaa no ɛnam sika nti na ɔpɛ sika a obɛnya deɛ firi adɔfoɔ hɔ enti na maa ne ware gɛ no wahu obiara wɔ n'adwempo a ɔde kɔwuram enti wɔbɛkɔ akɔwuram awie na wɔbɛhu sɛ expectations a no ɔwɔ abɔnten park na no wɔgyina hɔ na wedi nka woyɛ ni sɛ ya nka wokro so si ha ɔno ba bɛgyina field ne so no wahu sɛ saa adeɛ no ɛna fam wo awadeɛ onua ɛna fam nti na mpani ne se ne kwan wade na enkwadaa mienu bi sese yi a yɛkasa yi enkwadaa ne de asɛm abade bi ɔba de akyia be akra ma memfa mu ntu fa na memfa mu nkɔsɛhwi Western North na okɔ Western North a yɛwɔ kuro bi a yɛfrɛ hɔ nkwadum banana in sɛ nkwadum banana ana sɛ no yɛmfa nsa sɛ nka banana no ɛyɛ baako nti yɛmfa ɛsenka ho na nyɛ bananas in ana so we ni nkwadum ɛnyɛ kwadum ɛyɛ nkwadum yɛmfa ɛsenka good colleagues yɛde yɛ brɔfo no deɛ ɛne a ne yɛ yadeɛ enti bananas in ɛne kuro no ne din ɛwɔ Western North ɛwɔ Akontomra district na nkwadaa yi wɔnom nyinaa kɔ nkwadum no DA Junior High wɔn USS JHS ya no wɔn wɔ nkwadaa mienu yi ɔba adeɛ baako wɔ mfie dunum ɛna akwadaa baako ɛnso wɔ mfie edunan wɔn kwade onya dunum no bi baako wɔ JHS 3 ɛna baako nso wɔ JHS 2 ne senior no na deɛ wɔno yɛ junior ne se senior no ɛne ne prebɛma ho ɔno fam 2 ni no akwadaa 14 years onimbɛma no wɔse 15-year-old abaya no ɛne ne ko bɛma ho the senior no ne ko boy ho enti ete saa de a obo wakɔ pocket ne ho hwɛ wɔne ne senior ne de aba ba yam hwɛ wonsom mpata yɛde fa ha yɛde sene ha yɛti we yɛfiri so yɛbɛhwɛ ne sɛ watwe bi akwada 15 years no ne nufu ntam no wɔde awɔ hɔ obibo wonsom enkwadum ne nso krokasiye kakra bɛn no yɛfrɛ hɔ nsawra enti wɔn de akwadaa ne firi nkwadum edimrika de ne beduru nsawra no na kyerɛ sɛ wɔn hɛ na wɔn se daabi wei de yɛ ntumi momfa ne nto aso ɛna wɔn de ne to aso yɛ ne ba sɛ wiɛ ɔso Western North Regional Capital yɛde akwadaa ne ba beduru ha doctor fo begyina ne so wɔn se akwadaa enti akwada 15 years edu na yetimi awodu num se kan bibi dade ku no akua kuma ewo bema ho ono na sese ya bema ho nti yeku no sese ye ya amene wo kasai na wotie ensawrafo ne kra na won mo asem a wo ka ne se akwada no kro oba beduru ho no na etese wawu awie na emom wo mo ho no se bi wo mo nimfidi a wo betumi dia confirm yie enti no wo mo bo akiri madane ayara sabia sese ye ya amene wo kasai 14 years ne so akodi aposi for nsam awurade na when me huni ya menkampo obede hu ma ankwada bi enu ku be ma wahu de eba na wiase obo wahu de eba na wiase akwa we de abrodo ke hu ya boys omkwa we wi om tra mo na yi na nka ba ko awo ba ko sekan de nke ya na yenta nka na yi na we nso nkwada mi eri se anya bibia ho se be ma ho na woni be ma ye plans you obi bobolo ana ye boy ensem na ma gina kire obi ba kana die fa wo ho to fo ye be si ujesi ama wo na utia ye utia da ye ni mo ani ndie ne kro mo kwa we si me boy no we si me boy ye de ano na gege wonim say bibi kra de say na de say wonim boy bo na anti no na ye ko ho na we si ne boy no say ya na ye
ene de atra ho aduru se yetimi de dade ye tam ne kra no obo e ma ya ni sonso no na yetumi fa kire se me sa tam no obo na abaya baako amanfo de media to ne so ye yinsu sonso a won fa me na so won me nso bi fili bo me din na fa me so won nso fa me nso enti na ese me device strategy baby a ye tie no pap ben ho enti ya na makonsuo na mde akoma ge ne pa yesi macho na mde akoma ge ne papa enti se me kone sa ene esuo sonso na dam wo hu zani etie me so de do na me so kwa na me kobo no wo de wa so do ai me mpe eso mo ya no de makoso ti me tese yesi asuma se di wakoso se kai na me kope na bo no me sere ne se won fa me nso eso ye ya no de wo kwa akoso na we die ye die ya antwese kan yo na timi di wana tu obi so me yire no ni pie tokura hu da so say me get no na me get na yedi wo hu sani ete na die se kan ya e die ko na hotro good baby akoduru no enti ano de ano no yenye update we infama yetiefo last year na krachi bi otwi abobo ya na okyerese ohia oba na pa akoso hayi na no ne oba ne te tam soe efie wura to danim na oka kire ne ho se daabi na ne boa ye den dodo enti ene ye womra bo hye yachi ha na o mepe dan foforo ebra so se wonum ntu a ne yire se daabi e ma ye nkonkotena dan na wakọ akọhan ni mu ye nkonkotena dodo praprem o se daabi obi amiama ye madwuma manya misika de akọhan dan adenti na wo ka kire me se ye nkotena dodo praprem enti ene ye te sa de a menko ene ono sesa neoma no oba na yini de afrim se wakọ dodo prapra ni bi e wo paakoso area hodada ene ode ne neoma ni kogum odi kogum no nso de de kodan na wa han ni mu wakọ abusua so wakọ bo abusua aka nsem ni nyina still ga ni mfi ga na koni krom e wo kwawu area ho akotwa ntro kra de ato ne so e ma sebe ono oba na abusua ne mpe be ma ni mu ahwe wo ba kumasi biewu a ne mamienu nkwada nketoa wagya wo no ho okasa abaya ne nkofa nkwada ne mra na de onfa nkwada ne kra mre na ge ne se wonye da ode sa asem ne ba yenim etiefo ye frɛ awura no yoy awura na ama enti ye de mamra emra kotwe no ema se ye ya ye ka say in the year 2026 emra na hye no ama na kofa nkwada na free si region e de wono mo aba Asante region ha na se dia bema no kan se enka yensa moa ne bio ne enye nkwada nketo ane mfa ma no na nka nkwada ne metena ne nkyɛn ene yesi dia bi ende a wonya abotre no onto ne bo nkwada nketo ade ye de na wo omo afiri ho aba ha ntwɛn kakra se dia no o pene se dia no o ka o de ba ha ne se ye mo ba ne fa nkwada ne mra nyame adom o no maba ene so mbeba wo nkyɛn no eye kakra holidays de no akofa o no abedi na ayi bi wo nkyɛn weekends na ade ne kɔ kakra sa abedrum de bi no nkwala no ana beba okay ye nde onya abotre good ene me wo opanyini bi e wo manim ha owura akwaba yeja o hote sei ba cho me ho ye good ye frame na Krobea na we ye frame Samuel apia ba cho ai eja sa me ufri hin na ba ha e ba cho meti Ashtown. Ai, na nabu abasa ho. Oh, okay. E ho anso na afri. Da bi mpacho mikro mini afijase. Santie afijase. Hey, ya mamo yako wate se mo hinawu. Mpacho ai. Ye. Me ma me free se kire, me papa free afijase bo me. Wow. Ni kro mini afijase. Wow. Ene nanano mo a mo wo afijase atrankonwa. Saa didim se afijase som mampon. Enti free man pon ba ene nanano mo e wo mpotamu ho nyina no yamamo yakọ pa owura idi na ama makai saasem no nananso yamo adambre fadue wada mebru Ashtown adwuma be na aye wa Ashtown e pacho me na me guide Methodist bishop e wo keu ho na ga de wa ye guide adwuma da na e pacho ai
Okay. My guy de Asante ntwi mfie nwotwe. Wow. Bishop Ochiri mfie nwotwe. Wow. Abubakar mfie nsia. Wow. Andam mfie nsia. Kantanka mfie nsia. Kantanka we free mu. There be Methodist Kantanka. Hey. Okay. Hey. Na me guy de bakonde magadi ni mfie nai. Wow. Ana aguso gade. Ade na wo security mu ana. Bachai. Aha. Akomi nchire mu. Ntizese ade me guy de Methodist Bank bia o mwate. Okay. Waba wa homijie mu security nso mu. Na ye posi ni. Pacho am ye soja of bien. Na ye soja ni. I of bien. Hey, do before complain for. Ye, mama. Muntiti binni. Embacha obema baba akona wa hano. Bema baba akona wa hano. Na ene bema ba asem be na ato wo. Ye do aba bedru akra Krobea ne na bedru afo ne tiefu animu. Na me da ase. Shase yo. Yo. Na me pa chew. Awie de ohun ha. Mpenfo na ka se enye kra yekuram. Na me ware offense. Okay. Aware meyire mfie aduasa enkono. Wow. Nti 208. Ana meyire ka se onware biem. Mene na kwesi fie wo brama UGC. Meyire se fie na menka ho. Na so menka ho akosuafa. Mene no wonkola na mede medama no. Nti 209. Ana sofo ba ko frɛ me se memfa battery. Memfa ne ka nkopɛ battery. Ana battery sei. Ana madam for doctor bi kire me say me call race course na dam for bo e frɛ no ata na me so car no na me de call race course nti bi do race course won na me pack na ma me fuo mi no beti wo na me si na mkɔkye a wo na bi za wo say me pa cho me hwɛ ata ana ma me ba ko sɔre ewura ne kioso no epie akire ana okɔfra ata no brɛ me ti ata no ba he na me pa cho so for say ne battery say and at a bie bonnet nti o no se battery na asay nti o ma mi bi na ade chia me ba no wawie ye de no na me suyo and what the battery no ma me nti bi tu car no ma ko ade chia me ko ye no na onwie no say ehun adwuma edin nti no me san ko na ade chia na maba ti ade chia me ko ye no just wawie timko na maame ba ko no sori ko frɛ no brɛ no nko na na ti wo oton bayire to de battery ni si so maame no na m say mama na bayire wo mo bia pesi emrem no se na de wo ne yire na maame ba ko ba no se mizapia de ne yire ja no ye fe na ntedwumo na mizapia de wo ye na no koko na enye na maame no bizam se na wo hin na so me wo Methodist na me gade bishop enumre no a mi wo hwa no obi be frem se wonya ho nam so omra to be na e maame no bayire dwommo wo de bayira ba nam se anti bayire dwommo na se anti me pa chew me mum de me pa wade mpempra twen se me yire jama me na ye me ya nti so so be wa me de a ne me so me wa oba ni jao ma ne ye wo ya be yire de ujamma ne yem ya na soja fo nso broken heart tumi chemo se ekwaya me ne me yire tie no na ehun asem odin to aso enti oye no so wa wo mienu ne mo be ma na anwa no nse ne sanete dia ufire dwuso enti ne yenkwa ne yenko hu papa nam de ne tra kam nam ko hu ne papa na papa se se we are ready so be ye no ho ade dia ekwanda ho nam so yo afa me no wo na ni fie wura beka ni wotin hia ye so tibi wodem a me no wodem a na ni fie wura ba wura ho na se papa na de wasi na Yaw Asante mi beje misafo a se papa na papa penu mu ba dem kura wo agu na wura dem na me so ne ko achi na me wo ni pie se pie ana papa no ko ho ka che ne se kabrantie no ko wabu mi o na me se na nyesa na ye no nam kon se papa me pa chew oba ne si krata no wo hunu nti o ma me boso me miensa me pedai
na better because mako hu na busuafo mama mkwai enti da ye di atama asisi ade supe na bishop ama me 67 million. Wow. Se me fa nko sifie na mse ino ama sisi ya mensa keska ti yanko pedan hai na menyi wo nema na migum na memfa sika no enko top roto na se de be ya ye ya lavance we na enso no ni ya ye 2 rooms bi akotenem eno se da ene matofu proto e wo Guinness side ho oba no na e kan se yie matofu proto na ma tua 10 ntini e fa time bra na memfa nko kan nam se ni ye nam de 10 no man ene ye 2 ka ni ye call site ho baby a wata asase no nti ye call ye no asase ne da ho na nana no so ye fe nana ageman tobo o soja wode wa usika 10 million ma oba no so won fa nkotua na chese prot no mato tua ka fo okay enti makọ nana ne ho nana no de na oba no ho nana no oni nyinua na na epere ehene no ti yensu ye sori a ni etuka ni ye kompai bo baby ni etuka ni ye kompai bo baby ni ye kobu okrum ni ye bo mpa se de nyame de ehene de bema na sante hene de bema ye de no ti loki ye wo ha na sante hene de ma ye de no to de ma no kasa na yam soso no wo fa wi ko ayem sese nkrofo me ba na menya sika am koto cement 25 bucks na me de ko e to anwea atamres time no ai na me mama kola bi fe no boat waka ba bi ofredu makase na wokutwa blocks ni nyina de gu asase ne so ti na me ye ne ho ade no me ye no November 11th 7th August na me ye ne ho ade me nya 19 million ti e ba fie Monday na se no amaje na fa ye adwuma na me soso me mfa me ka ba ko no nye tezi ni mfa ni di na me fa mbusumi akatua ni ntua busia no ayede ma me no na me danis ka no ma no a chese makola na kutwa blocks no bibia nti yedi ehene no ma ye nana no na mse no amane yenko hu nana na omfa krata no ma ye enu se relevance no enso no ni ye bi na me ka wo se ne echina afedie me yiri because mbia me ka ba ko a no aka me yinu me ka ba ko a no aka me yinu otimi no aduane no ne ne ma no mo odi nana me nka ntua waso bo so me so a be to samna daka e wo mu 40 because fele gas be to bidie be to toilet room to pesto de nam de be go ma ye toilet ama no ma ye jare bibia kama osode no nso a no okudum no abafie osode no numu a no okudum no abafie no nso nam ka janse maame sese ma waro ma ye ho ade ma ye blessing ne mo me ma wo baketo no wadua no ma ye ni se wan tre jare a no wadua na ma ye ni dia anya dia metiase wona wo ye yire wona ma waro na mitimi so ku niema wo jare niema ntimi so 3 weeks nisi wo na ye bon ana so sa na tie da utimi no wadua na no madidi a ene am so yetua meka anya dia medi misika babo akoma na so di misika asi ti da ko me da ho no wanyane me adenti na boso me asna fan sam na wo bia ma haida ya wo no ma mutim na wo no wadua na utimi di jame me ba no ma benu mutim na mada entinya dia me no medi misika de be ma ene me empa no so me kanu aka na bo na so mi no ti wana ne baba bie pono no ono so ba no so bo no mi no no sori no beda manhia ahomache na police for ndo o mo bai o bo oba ni mienu sa no ne ba ne nso ba ya ono so bie pono so kanea ono da sa so yesu da piem no so bo no mienu no ne ba no beda manhia po station ai te police card o mo bai dari echi no ko ojo so no ko bo asia manie tibi wa na mase frame nam so meba na wura bi tifie ho gere no edan ketwa bi wa anka ye agiama ye manum yi no na wura no ne papa begima no na papa de wura ne share me say 24 years ge ye frɛ na dwoa enti aya me hwɛ no na ase na dwunum kana kakra chesa me yino ye kwotena ho no obi kura kasa
onte ase ompna nti bi de ma kofa mi nsu a mi ko dware na me bra me fira adwuma mu ba na school fo nkola bi tie jare akiri omo hye school tade na de esa na mte se me yire pam wo mu so omo ko omo fie na adwa ne ka se ono na me yire didi na tem ti de mte yan se han utirimu fi hu fi ukuru jimi na me di nsuo ni si ho adwa no ko ne dem na me ko prince adwa ma yo de na dina ten nana oda no ho na so me koti ene me bo no papa ho de ye nsoda bitutu ni si nyina ena ye be pata me a ena me jai ma ko dware wi nti edi tiri mo wa na police for ba me ho se ye hia me e wo menhia na me ba na police ni se ada na makobo pemfo na mse obi anyem ase rana be case se wanyem busumi miinu na wabo no ama ne nyinsa ase wo lawyer afa ne wontwere ma no asem me ne meyere tina police pani no wonimme ene waka kire si ade ni se wontwere ma no asem no wotwere ade akyen ya ansa no wotwere meyere die yakotena police station ho ye ka asem no papa ne se ompenegesi yede mko nzongo meso na menua pani eba ye police pani wodwo so na metu ka na mko wodwo so na mko bo na mane ti me bo na mane no se police ndi di se na me boy ti me bo ma anu se pe no o se da ye be free case na me mfre no ti ye ko zongo ho na me frɛ no ti ye ko duru wo se pe ya kwotena wo sa kobotu na police ni frɛ ye kimi wura dem wano se osoja na wo yiri kakraka we wo kakraka we mu ye dem da na twa na police na msesa ye da pa wo ho anka be hu tina papa na hu se nti police ni na anka be no wase ye nko central ye ko central me yiri se wo ko siesie ne niema nti ye ko du central wo no ye ko to police pani wo ye kokokokoko ye sia de ni sa ye police pani ana obi sa kwala de se na papa na wote wo na okoso no kote na wo pese okuno ne baba so wabo no pa so wabo no pa na wo ye sore ye se ye kwa sore mu yemfa no kuranya adwuma case len kokoto ye so mu ntua tansidi ne yemfa nto pipa ne yemfa nya wo so mu niska na yi tansidi etimi ba na mi hia me yire na mi gira nchen ana ono akore nam central wa wa enhume timi wo hwa ne ye didate ba ye se ye hia me court na mpa mi tuka na me call lawyer ho ko ka che lawyer na lawyer say se wanka hu bia ye de me be call remand ko ge na kase no onyam e no apon nti wa na ada date no so ya na me call lawyer na lawyer fa ne books ni ye ko papa ne hwa manim sa o se me call remand wa ment judge no awa na lawyer sorry na lawyer say on call remand wa ment su okum nipa nti lawyer kan na judge aka judge kan na lawyer kan ti afi lawyer judge ne tu din wo se wa ma mi bail afi de papa mi pia praise for say me ko tena da bi me fa 1 million mra na se ni enu ama mam 1 million na me fa ntua na ye kofi a ma ye wo se ne bag ni skani na praise for na ma ne tena ho ana me ni praise for mi no ye kofi ho na mko yi 1 million me de buy na wo mo ija mi nana biko court mprense am yira nsi court da wa mi sami da ono nso ne kofa asemi ba yo ka ukode mu anka yi onu ntie o nana enti de bia ye be court bia na lawyer na me ko lawyer nso an change da nana ne e kade da ko mi wo wa na judge no secretary no frame so ko pesika sebra ansani ya shekisi nasi na me die America na mko atwumum na mko pa bosia na me de bai ena eja ya free case na judge ni hwe manim so hwe buku nu za wo se me lawyer mkutumefu waja me awana eja me de nyame ase me ba fia ifie wura nso se otumi onso de me call rent control ya ko na me se wo de me 30 million nti won fa me sika mam na mintu rent control for 19 me awan wo de maba ko 2 ashta ho no a na mpeja me nsa mka kire ho se
ode meka yes di enti ode kram so me koye toilet me ye kitchen me ye bath enti ni nyina ana judge ne sesa na tie dia me nkwa dum ne nkwa velo ne emfa mame first judge no eti ye kwa dum maame ne so wonko ana me koye eno so me kokọ to saa me yira nko bi da afedie judge ba ko awie wantimi ni yayi no second judge wantimi third judge ba ya wo se wabu ama maame no ne mo amu obi aka obi anfa ne ka anaja e fa ameka na court room ye no de me boka be 600 te fi 2012 be 2016 de na chese me ni auto ana mi yi me ni ama 2013 e free demo na mi jawo no u jawo yire ne ho ai se na ma hai mi dai ana mi jawo no one ne mantene o de wo ko dem ko na me ko tena ba bia mtcc afedie be corporate no so a na obi twa foundation am se mpa che wan se twa foundation wo se eno ama na me tu be ka ba fie me wo wana bangi ni bia ba se ba me na koton prot no ndo de scanner beto bangi ho na bangi no ye driver nti no pene baba no nti no be pakeka no wo madwuma mu matadisi wo wakoton prot no de wukotua afa e de sauce no no metwa blouse agusu no afedie na wo ho a wase han mimi nkotwa krata no na mso bra mi firi dem ho awade krata no me fai photos am ye no ho ade no me fa ma ade me ka wanso no awora to fridge so me fai nti ma fa me ne manyina ana me de ma ade akuguo na matna sisa ukona ka kire obi a wase o wawar nti jana so da bi ba mi we pa de kwaya mafa so aboa no no ono so de ma yese de nya de mete ase nti me de bekoda na Krobea ho makosusu ho a kire nana se prot no a waton de menti ase de nana beka amakoma betom yere gisem de kona na Krobea na me bai okra me de mo fa ase ne bai me bai na me de to nana no monim ene wo mo se ene ekopɛ documents ne bra na ye mo se si ya documents ne way ma wade krata no e wa ha nyabotre na engine room hwɛ ho adwuma na ye mame na afi saa sem yei ya na meka e de kire onipa bia otie ye yete wa ye kwa ye bei monhwa de bi o se obi enya akukoduro na ode nasem de ba wanimu a sebe eno nkire sa wo na onim wiase nyansa nyina o da bi owo gidie soronko bi ewo mu entina ama abasa na nka memeti hei muyo papa wo no yo osoja se ye ka brane a oye brane mu oye tenten gramu memeti we tenten dia meye ne mom no meye hwanga wa hu se de ete saa ne wiase abrabo na ye bo no ete adoma chede no emugu ahodo obi asem tumi sorry na ye kiti wasementi asie we di asese kona na Krobea na bedwafo na tiefu anim wo hu se ne ete etumi ba ha nyankopon ya dama ne na domunti etumi twa nana mitie wano asem wokase minya ya mejai wokase mentonkoso a mekwa akoton me ho kra nam de akotwe manso a mekwa akoton se wo hu nipa de wakwa akoto critical moment mu sa critical moment no ebi na sisi ya eja apia ode me ne ma bedwafo ne matiefo nyina betum o se de na Krobea na tiefo ne na bedwafo beka no metie ohwe krata no a na wane tu wo fo se krata no monko ye saa nsensan ye webi wono a me koye ne ho ade wo fi ade wie ye no ye ba ye no se ne ye nko ke me ye ne nko ye krata oba na ne tu wo fo no ne tu mfo na nka wo
wa onye wadwe so koyense se de me yiri gya me no eye me ya etimi nya no ware sa no e kire se mani age se obetimi aboa me kwan bi aso amwa no kwa na ka me kansi a aton ni nyina na ese makotoka ba obi hye ba ko 2014 obi twitwa ba ko enan aka maton ana me baba ko ma makoto bensi am dim tika ni nyina maton nyina pijo no mitimi ko fa ne ma wahala ba oton adua enkate aburo ba yire kire se atadwen bibia no oton bi nana na menim se ontimi mo ame o de ka na ne kolodu wahala ba na me dia ba begu se me yira wawa na ye no ho ade de enu wo kwan se oye adwuma me yire no oton brazier na atin se oba kru from na se me twe brazier no a obeka se sebe ko me ware no okutama enum di odi kan no an so me ware no 39 years no okutama enum na me ne no wu mi no ne ye pon nan enti me ware wo ba me kokodi enye na nso so no kwan ya mefa so a ye betena se a sebe wo ye adwuma meboa wo ama adwuma na koso na agya pie we de misrebusa wo ade na wo de ma adi nkan awo nko ana opɛ wo maware na wo mfa de bi a won woye na wonene ntena nhye awase nana efa bi sa wale me yire no anu okuta emanum no ko ware oba krado mfa be mada enti na me so ofiri mi kurom sekire se na ofira prade tibine na wo miensa be ma ba kuma mi no 2011 be ko nkran be ba ye na wasi dai 4 rooms wa prade atwene ne ma kugum no jamedie nam so wo na menyes kan kuyi akwala no akwala no di 3 days enti na me guide concert na concert ya ba stadium na me ko guide na me ko nya trouble enti ya de me ko nkram ko di 11 months me ba ye no na wasi ni fi na wajame na msisa amnema na mdigina so eja ye no ene wo nso wafam wo mansem pa na nya agoro bitirinye bitirinye bebu ama pa na mepe ema bebre ntina mani gi awo ema yedumie no me ware miensa omu nyina na ma ye obi a ho ade me yiro toso miensa ofiri kwa unko atia ono so me fa no me na wo miensa ena fo bi ho mo bo na so ma no kokko okọ eno okofa abato ni be ma no bo ndua ese me ne baba ko ha me nu wonkran de o wa hande wo ye fita ona ma me koto bensi enye se mani di awade no se emeware na ene enkwala na aba no me mpa kwala nti ene ma no basa no tie ni onya opanyini bia yes na wafa no wono nso ba no se wo de adwe wono nso ba no minim se oye ni na ne wo faje mi snap nko a 4 ebra me ye no ne papa se snap mienu na me mfamra mpenufo ahia te se de nana mo ahia yi nana no bufui sori se ese me de snap 4 na eba ade a chen me de 2 kwa kan ho ma na ye 4 ti bra me hu sa wade no nko yi me de nsa koi so mo mfa omo nyensa na oba no me ngwa no ena no wofa ba ko se oba na ese wode me nsa bra me nti me mfa me nsa nko ena matwen ya na aduru ne 13 years ni nti no nana no ka kire me se me nko pen no man me call Lance's office ni sister ho anu wase me nko ne papa ho enti se ye ya me ne wo kasa da japie won fa wo nsankura won fa me nsamre me okay ma ye hwade bi bra wo sesa wo ne o ma de frifie ho eja ono ne ma ne wo ho no anyanyam bia o ka kire ne se awade no untumi bie mu a awade ndie makada da makọ adwuso akọbọ na busuafo aman masi se mabọ ne basu mo gina dwuso abonte zongo didi matam se me nkwase aboso me so a bi didwa te se de me didwa koma me mam nam da koma mase enso masi ka kyerem se me yakwase a timi kam ka kyerem se maame mapagya me nsenti anka mebo waso well asumbode de e wo di ne sabe bi didwa e de brew se de because afin so masi am kwa wara no papa bi ye fe no papa kwadwo nsia ofira wodwo wasese o ware wo ba
ne papa ne maame ɛsɛ odi wɔ mu ni nti saa asɛm no nti me deɛ mase no deɛ mefo mu ni agoro ɛnso na medi dwa na nanada me yɛ ɔba no ho adeɛ no bitu ka afiri so a meba beduru aboabo meti a break so a na me break na tofo edi kɔ wusu obi ka mu sɛ pan papa ne si ya me si fom sɛ pɛ ɔsɛ me ka na sɛ nti me nkɔyɛ papa ndɛ me ho kyɛm ensuo tɔ mperensa ti amanfo ba yi nyina ebi kɔyɛ ye wie no ho ade me maame no mo kwa figya se wo mo duru jusu nsuo mo wo mo ka sɛ wo mo da hɔ ma ade akyi enso manya akɔfa atum no nso awie tina minim sɛ o wadwen bi sa na adan na o kɔ no one raise sɛ asase no ɛyɛ me no mienu ne tɔɔyɛ me blocks ne ma de nyina agu so yɛnkɔ ne yɛnkɔ kyɛ na ni obia mfa ne de na metɔn me de a mentɔn wanka saa na asesa no man kɔɛ sɛ de na ɛkɔ so no ɛwɔ me ne ntem no enti no sɛ da me na me haye nana ɛda me kɔ fa me ne ma no da ya metimu aboso me miensa bia me siesie me enkura me hu wɔ mɔde mo no mo bro 100 da ya nana metimu ade bia me preprem spray mu ne bibia no nti sesa me ne ma because you tu no afiri nhyɛ so me yana na me ka atwe ne ma nyina begu hɔ ma no ne baba eco school presby school because presby na wakofa be ma na yapam no asofo ni nyina hia ye ka asɛm no na sɛ de bebe ya kwara ne bie no no sɛ nya ne papa na me ana asofo buza sɛ soja na sɛ so be nam sɛ papa oba de okɔwa no wɔ ma ɛyɛ wɔ ma na munyam na me wo no sɛ mintimi nya maame no nko aso onum da because o ware maame no a ɛso ware ne maka te be ba ya na mpam akwara so onko ne papa o te kwara no kɔ odwo no kɔbɔ masen mama ne nipa be nsia ba be pa me kyɛw ɛna agamitie because sabi intimi mpam no entina minim sɛ oba no betimi aboa me ana minim sɛ obeyesi ebra ote sɛ wakɔ akɔto asase ndiska akɔto bank no o confronto de ka kyerɛ ne sɛ asase me no dia adenti na wo kɔtɔn wabra wa mo mama ne ska sɛ kura de pi free mobile sɛ me kɔ site hɔ no a ukohu sɛ ye twa foundation no timo hɔ na me sɔfo bi frɛ me sɛ papa wakɔ asase bi so me sɛ wo kɔ so na sɛ me sɛ 4 days ana masora no padwade awie me kɔ adwuma me na ni fen finfin sei na ye fite mintimi nante na metogu so timi hia ma me bi abrewa bi wɔ ashtown abrewa no bi sa me sɛ me chia na ɔgye so ɔdane ne ho ana ɔfrɛ me sɛ me na na bra ɛde na ayɛ ɔnan na me sɛ na me nim adokoro si petie mu asase ɛna hɔ kwa ɔwɔ ne di akokɔ na ni abo sa na ma me ne ka kyerɛ me to hɔ na me papa ne frɛ me sɛ wokɔ asase na sɛ me so 4 days na otu ka na ɔba no so kɔ kyerɛ me ɔba no no kyerɛ ma kwankyerɛ anadwo tu na msɔre kɔ nkwanta na so kɔ yɛ ananka me kɔte kora nka ɔba no ku no asɛm no bi na wahyia ne saa no konya maame bi ofiri safo ka sɛ ɔyɛ twɔba wa ashta maame so ɔbɛware ne ba bɛfa no kɔ America kodi mfie miɛnsa ɔbaayɛ timo hɔ na maame no frɛ me sɛ zapia bɛfa me kɔ fie edi no kɔ fie awie a wɔsɛ me no obɛdɛnti na me sɛ bra ana ma mi wuro no na me wuro me ho a me kɔte sɛ me emfa kɔgye no nso abɔso ti me papa bɛ kyerɛ ma kwankyɛ na kyerɛ sɛ akɔyɛ me ne manso a me ne no twe nti nanaje man no papa bi e Washington ɔyɛ hene na ɔyɛ sɛ nanaje man no onim no me ne papa ne di nkɔma 2 weeks pepe na papa no wi ti me tena sia me so me wo fie a mafidie de me nyim firi ho mo se dabi me kɔ nana Krobea ho ene na bedwafo na me de case ya koto nani kyeza me susu hu kyerɛ obi o se gyae wa ware no wanam se dabi me da me na efize 79 besinde mantimi ante me ho ansi me fie aw pateta me maame sɔre ya me maame di awre ho saa
me papa wu 1973 me papa nya 38 years papa no wi nso no awo 12 me maame wa wudu baako bi digwa wiki bia 2 weeks bia me digwa ko maame ma na se sia sanka ma simifia bema mobo bema we mobo bema we mobo na yesu bema yesu ho kakra ate bema su ho se wo kokohia sebe obo nsam wo wiase a eho na wa wo bete wo mobro ase enyum we hwa na boy ye mi shada nim sa anyum eto mi sumi ho kra na start ye mi sumi ho yani mobro wa ase da sibre jam na ase wo kakra ya me dia famu ise bia obetumi aka bibia minimanu ye timina mana mikura mekura mobro wa ya denti wo vrama wo mi ahum e denie oh wo mu ba ko na boy ko vibi wo minimanu ye mikura wonu wawu ye wo ya sachireni oh bema ohun amobo na sese ruri na Supreme Court de abawo ejapade ne awade mu no mpamchew matede da ko ye be sheda peloya mumpe bi ma engine room na ye nheda empensem mu na sebe ma bia ekwa awade sekofe japade nti no wo mu hunu enioma bi no wonte won ho ase enti krata no a oba no yoye ma be man so ete ase no enu ne kura mi in my hands exhibit number 1 sa exhibit we ena e kire se nana apia ajapia one ewuraba no dwadini no wono mu akwa ware enu ama na awade ni mu mfonyini nyina nso wa ha edini o oba wadi nkin awo se wa hweye asem we meka bia minya asem se oba endo bema meka bia minya asem na no dia meka ye wiwie na mai behwe wo mo fremi sen na Krobea na msi munya botre me se oba ni do e de ma bema oba do e wo ho de ma ne ma enti se wo ye bema na wo ko ware oba wawo a se bi abaku mienu miensa enya wo no odo odo ne ma nemum sebe ya obenye obi aboa na mana hwe ne manti eno aba be fa wo eno kra ye fa ma memra fom wa wo yire ya won woda ya wo de wakwa akofa no hwo na wade ne de bra na mamma mu no emma ba mu no etesei eto de bi asebe wo kunu no ye yi uto nchen na nkora anwumre mu bedidi ai wana yi akonhoma fie nya papa no adenti ne yemusa papa ndi obedie na no aye nhye de ama nkwada na emom nkwada mom na ebe kire de obedie ama aye nhye de ama papa nkwada ne se won bedi mutio enti amutio na me ye na nkora ne so won bedi apesie enti apesie na me ye meka se kwabna ne bai wa fa brukrios wa peka kratia gum na wakote kakra gum no de ba bedi apesie dia dai nyanketenkete na apese chi ne kuno wa hu se ne yete oba ni doma bema ewo chironim ewom chirono kura hye oba de wonyo hye bema de wonyo wo se bema ene wodo enti bema do yire o se oba wodi ebukunu buno enti wo ni do e de ma bema wodo eye o madea oba bia do ne ma awo wo mu a odo se ni kunu
ɔdɔ sini ni kunu enso ɛyɛ ana ne wura fi sɛ ekunu no na ware no ma no benya ama no ya ana ne wura fi enti osoja ma ne hunu yani aye pa odudu yi ye hawa ni o se ya o yetumi boaboa ma na sabe wo ma yi abo ho awododo de osoja ye pa se wo dodo wa ya de 12 ne kura se wunya yi bi kura san fa bi ka ho kakra oho awododo de ye be ma he wuti wiase awododo emo ya no acheke se obetumi aye yi o honi asem no enti yakosensan enie na sa paper we krata we me de makaye me madwene me se me ba bia ni ho a okọ wade a me akokora me ti hoi metutu me ntoma kotenam na me ba na ka kire se me bo akokora poso no me ma mfre me papa aha ori o mo mfre me papa yeah papa ebia papa me say yes umi anko abamu oba no ne na abusuafo se wo mo se yanko sensan kra ka wasum se ne am de puma be hwe wasum no me de me puma ka se ne am de be hwe wasum me mintu me bafo se wonko ware enko sensan sa kra ta we mintu me bafo me wo faase mintu me wo faase fo me ma won so wonye eni obeka se bi amempene wawade so me ma wonye kire se enye ya mamre nie we nye ya mamre eye me madwene enye ya mamre wokoye we ya yebusa se wakofie enti se fie de ne wo hono mo a we ne ye de enye ya mamre nie we no adwempa eta we na chi ewo ma bebre na dwene ne se yankwa ama yemfa yensa anko shakrata ye yasna sa wadigya ye ba ejapade eba mu a mebre enti na ma no be bai sa de we bebre no samboa monka samboa enti tobo memfa bibia antoso de meka se fato na de ato emfonyini no ni nyina nso wa ha osoja body sakula wajiri fita sata ono na ne de phone ye de hye yata so no osoja de na hyenata aso no oba ni nsumu odu se enti na posi fanyini kan ye some be den ma ye okay eno nso ye ni nyina nso ka ho bi na se ye ya ye kan me mama bedwafo nso ensemisa akwanya ene kantara jina osena na ya Krobea Asante ena wiei nrebehi Mary Fofie International School mu akora yabade mu hapa yetiew ye science so hwew mia meba Uta Mohammed eno say good afternoon daddy you always look good yeah yankopon ya domunti ene de wa mabrofu su banana inana oba de wa ha oyem English korik enti wa ha say ya na minsuro se kuro no ye enkwadum de se bananas in enti English is crying English or cry let English cry maninsu English besu a wonsu obe eno se nana Yaw Krobea Asante papa bi yei medehye Ahmed Ibrahim o se akora menso me wa ha memwa ha menso me wa ha me wa ha me ka ho Mariama Kabore ye Dr. Daud nuya bani o se wono so woso Mariama Kabore we very good afternoon to you Mary yankopon hira pastor no se akra Krobea wasama a wo kan de anukro enukre pa 100% ena wo kan no adwa ye boa if you do good eno say nana ene de wo woye so wo kansam de se nyansam na meka the truth on the ground wo kan sa na nipa bi nte wase nso te ase ebeboa wo benin fence sawia o se akra Krobea me nso mabaso ene me hwew pa comfort bentum and was good morning guys ene Columbus Ohio United States mu yanso ya wa ha ye tieo na ye sign so hwew mama bedwafo nse misa kwanya no tutu mienu oba de chia me de na wo pese obisa mama na mintwa ntum wa hanya de na tia
O soja. Sisi a oba no otefa hen. Aso ote makom na minim baabi ote ba mnura no me call. Minim wo de no aye. Minim baabi ote. Unim baabi ote. Sisi wo de won san brew awade na gu anase nwuye. Ofa me samre mi. Nti awade ndie wo. Wo so mfa ne koma na busua. Me die makọ. Me ko e ne wo fa se me na ono na eso de me nsa nyam na ese me de nsa eko. Ade wo ko wo de nsa ko e. Ai se me hu de eko na mu ame. Nti me de me nsa ko e se omunyi ena papa ne se be man nsa ko. Aha, nti oba no fam nsa mre me. Okay. Ono de ono opese ye ko twa krata no. Eloki tu am so ma fa krata. Se ye gufie di ansa ne akotwa krata. Ana me kan so ono na adwene no. Enti ade na mu no ana wo san pewa de. David. Mi hia mensa. Na fe ntu. Se awariguo no mu na nsa ne beba. So de nsa ne ba na aware ni gu. Sesi nsa ne nso wo ba ne. Na sesi ya nso krata ne nso wo nso ho. De se wo be pese aware ni begu ana enta. Aware na engu. 13 years de nana. Na ne adenti na mfa wo ba no nkoma na busua se won so won wa ne bio. Eno na mo ka kire me se nka me nko a me kora ye frɛ me na me san bae. Cause nunu akuma na kire me ne papa si na mu, ne papa na ka baabi. Papa na kaza wo ba ne ye frɛ no papa kwa yunse wa ka baabi ti do odi ade ne nam ne no koye ne ho ade mo no so aka baabi. Ti ne papa kuma na nka wo mo kire me se me nko. Ti na masi kwan so anka me kɔdwo so. Eja obi se de fie dre de ma ho kwan na nka ye mfrɛ eno ama na nka yensisi na montena. Me pa che ono de ma so sa. O mpe bio. Dabi. Ye ba mu na nka ya be na yensisi. Se de mfie dre de. Nana emmemu sa. Obi se wanya binti na ase opese wo ye nana so wanya foforo. Nyame ni nipanum ni. Ntwa troda ayire de nya bi. Ntu sisi ye. Menimpra meniyire. Ejese me kura madwuma me watch man na me die no. Ehia me pa cause me ma mete wo. Me ma mete wo ase be me hwe no. Me papa wu ye 53 years ni me ma mete. To de bia se wakwa ha ejapade a wo ye je. Waba ha de obenya ye je. Okoboa wi okọ enkran bai no ono nso akosi ne de. To de bia ba utrim ma wotena ase dwen se medi me ma me hwamo. About trim sa. Debi me maame de bi obo mpae ma me. Ensemu a me kɔ tu nyina nyame twitwaje me a. Me wie no maboka bebru 600. That time from 2012 to 2016. Hwamodie no in the sense say senka unsu sibi ena nka ode ne kotena mu. Na ama mani habren. Obo why you okay? Eja last one. Na efie mpo wasi eja ho na we no asase de eja ma ne mfae. Ene blocks. Nana bijaya a me kra kra be me ya. Fise kwaya ma se de misi edi do ware ma me no. Na waye misi enne ye me ya pa. Nduntimi nyai ma ne nka. Dabi. Na sa so pa sumbo. Enti kra na wo he no nso ka ma me yo. Eno de. Because say ya wo ka kire wase say, "Hey, maame, mamba me nsa so." Se kanya sa. Nana me pa che wo. Bom. Se masia mi buwo. Na me ba wo nche se me ne oba kra nya asem a. Se na abonten wona ga be. Wonyi se asumbo yi nti na ye nyina so ma oba no. Ono nso aye usei. Se wa bom asum, wa bom me ba nso asum. Eno de esese me ye kire se. Me no dampa so. Me ka ba kono aka me me ka me nsa no aka nan. So de ase. Ma upo. Ususo unu aduane ma me ni. Unsi me niema. Ukọ no num, wa be fie no nso. Esa na ye ware. Enne ma upo mu no. Because me na makọ haidai na wutim. Ena sabio me so me ye nipa. Me yere no. Me se no aduane na me ni wuso no aduane na ma wo baketo no aduane. Akwara ne de ada se ka akwara betwa nda no kwara me didi anya me de. Eba na ketwa no wo mu no o yakwara papa. Panini de no wo mu ade wo mu me nti me susu na me mfa ma se mo nko no so. Ba ketwa ne de oda makoma so pa. Sabio ke da so ware a. Sese no am call Lancers office yesi maame no ntia ponti akwara na sese wo edwum ho a wo hwe ne maame adwuma ma no. Tinara te se die pa na yenyemo awo
Ni ntwaniti a. Me say asase na wakoton. Aha. Eno na momoa me. Ekwan a nipa a wato asase no. Me say me hu say nipa no. No wode me bros atwa ade asida no na mpese me hu. Ndi asase ne pride wo hwe a say wonka say ma say ha wo papa. Na emom o bros egusuo no na unia wade ana ne mienu nyina. Ne mienu nyina say me asase me sika wom. Ndi asase no mfa wo chefa ma wo. Mfa me chefa na me bros so atwa gusuo nyina mfa na me ni problem bia. Eno ano. Me da se. Nipa no wato no. Me da se. Obi asemu a wo so pass mbo pa ho ana service da we asumbo hene enne yo mesi o soja asumbo hene wa fidie so she say wa be din samfun bi asa sta ha de ya ye betuka akofana ba zedo ayemre ontime mo obo zedo ayemre ensani mu oduo zedo ayemre once a soldier always a soldier obo mini apeni no say wa ayemre akampa wo be yi no asumbono da bi se wono na asumbono aye se enkwada ne ma dabi ba se fight ye mo asumu se ya no obi a di nsamfo a ye be kwa fa na free asta obi a wonhwe ne ma ye be ma na bo wasum obi a waji ni kuna japade aso ma lo ye be ma na bo wasum ye be ma bi sisi wo ba ye be ma na bo wasum be bi sisi wo be ma ye be ma na bo wasum odi mo gani ye be ma na bo wasum enti ene etiefo on behalf of the whole crew ya bo akonya ba do ya ma bono na na asumbo hene e wa Asem Beba Dabi so se nana enokre de ya ba akopɛ wonu nuanya asem a kanokre ebi se me no kɔ ashtan ba bia me kɔ hae mama me no a obi o bia be di adanse wode se sia wode ye wie mu wie meeting a na yenkɔ bi jare ne so se sia me dia ma me bi o ye mu kuku eja kwa me dia na apeso obisa o se ja usia ma me eno ama edi ha many months how many years asana ye no wade bi hunu 209 na me ye no wade 2011 3 years wonu hu se wore eno ama manu me ho die ntie onu hu na menim se obetimi aboa me na ye japade na yakotenem na menim se odem befa kwan we so obi se eno ama na oto ne plot no da hodada o ware ni wie no me ba o ware ni wie na opesa odi ohun bibi nti na odi sika na man se wonye na so na ono wa ye ne plot no bibi awie dada e ne kwa na ze nye ne na nampa twa nye ndokure na plot no kwa na won to dada plot no de me ne tika mu a me ne no kwadwo so no ana me ka kire ne se sika na ye de ama me no me di bi ko top plot ni enu se allowance no enso no ne yatimi asi half plot ne yatimi asi 2 rooms bi akotenem and was dada ene mato full plot wo Guinness side ho ntini ye fa 10 bram ton 20 million na mse ne ye 10 no the just 7 million na ye de ma me no me de 7 million ye insurance ma one ne ma onu mom ne ka se watobi nti fa tua half o we ka tua dada wa tua 10 nti aka 10 na no so enye krata ama no oni ni nua no mo prehene ho de ya te ase eja wo ni ada question na blocks na utwa ye no na eno ama sika wom obeja tumi sa na ne sika nim edi ntana ne sika nim me wo fa wi na me ko mkurum ko ye yi to wo ma me se wo na mo ba ye no nsa abode a me nya ye no me ba ye na me de ko to cement 25 bucks papa no a me di cement no ko gu ni fie na no me ko sem ko hwe asas me ko papa na wu ntintam wo fo de obi ani me sori a me kodo me ye bibia kama me se kai kura man na oto am so me de man okay na me da se men so me da se etiefo mo a mo ba ha Foster Samoa Trumuski and now we very good afternoon to you mo a mo kan Kofi bi ni nyina obe mobrowa wale say mobrowa mate ene mebo Foster Samoa Kama Works mu nyina Johnny Nana Kwesibinta Peter Kejima Glory be to God Agas Asamoa ko Foster Asamoa mu nyina mayade Nana ya wonder ball bantima ko fibu achie no ono mun hwehwe no anyo so akwa nanwom ye me depa wo bonyansa nwom pa sa bantima ko fibu achie sei
se wutie pa tie mu nsam na me tie nwom a ho onim de manyom ye me de enye beat no nsam na ewu mu no yes nsam no enna me tie e de kasa ti me oba mka mu se yi a me peregi pa me amete me ka nim na me boa na ma fili ire na me ama satiam ja wahu enna me sape empanimfo no wo mo nwom no wahu sa nwum ya me kan e de pa nti ya wo nsu kotie bi mobro wa no mobro wa minimanum ye timikwana mikuta mekra mobro wa odo subo ko we ko bi de wa bi enfram redua tentehuo frama bomi ameye deni be ma bi aye mobro wa be ma ye nya do ko se prison ni mu wo mobro mu no prison no wo mobro mu za wo se prison unya ko se prison no urade ya kwa we unya ko sem wanya asam prison show we say kwabra ni tere ho ase awompe yo batwe sebe Asem Beba mani menra wo fie ho na ohene bi ene eyi wo mo esoma ne driver 2 car di ombe pake wo mi fie nanim se na Krobea wada me buru se wokọ aburuchire asem wei wa na betumi aboa me be ma ni ja oba no sisi ya unim die ntia miwura o say yes now there we ye bosomi adwuma bosomi nu e ma wonka se wotete wakatua na bia takunie sempuanie wagya de asie akina bia semunti de kofa antokwa ne ba ye no e na be ma se wo nso di dwa hwan ne bo odwetire o se yewa say na wenya da ho sese ya o se me come accounts ma metumi anya be 40,000 plus e wo accounts mu o se good na me kunu onso wo sen o se me die me ni hwe adenti na wu ni hwe se me ma ka me de a kire ode ne ya ode ye ma asem enti na wuntumi muntie o ene de ntokwan ba yo be ma ne san krani school fees wan ne tua o se yewa se bo so me so a memfa modi disika ene nkwala ni school fees your school ombe ko nyina ho ayi memfa ma o se wo de ma eya me ma bibi ma wo mfa nsende wo ma me no papa o se ya wo de ma o se no abi nso na me nso de sende me ma me ne me papa o se ai efia ha ntotoye yentonsuo yento light yentua rent watua bi da o se da bi enti ni nyina ya me na me ye o se ai o se okay enti se wo watumi anya sa sika we di asie wa bra me na me bo odwetire dia ene esa sika no se ye menso me de abi entimi enche oba ne se hwe me ma bre me ho a manya no ho ne de ntokona ba se si ya ba ma ni ja ba no enu anwumre fie makoduru fie a me dwodwom ho kakrakra metima konwam ya me hwe news ahwe de ekoso wo Iran mo ne Afghanistan mo no ne ade na metna sem ne so for 2 hours 30 minutes na sem still in see matu ahwe na anwumre ye ne ohene driver besa ade o masaba jare na asa kwa ba zona na memfa unikai na umpom te say obade adon very good adofo enawiai jare na asefo ewa ha na wani tua se dru ku adane ne jare na asefo hia se ya na eye wonupa ahodo a wonom de aba no ho nkomo no obebo kire ye ene wada meburu miwura som ye ne yo na Krobea eda wase ama tiefo nyina kwa baz ba Asem Beba Dabi dwumadi yeso ejidi se ye som Ghana man ni asomsom pa efri Dr. Jerry ne nchen ene Jerry na se ba center ya soye emu edwumayefo nyina yese yenka ene pa nya media cheye no yenka nhye ye beye ama adase nyina enya ho mfaso na Krobea ni atie ni se nipa bibre ye nipadua ye kura yi yetimi protect na ebo ho ban shatale kama edwale pepe fun papa bi edigu ho nanso so de wo inside no ya na nipa wura fi se ye bebo ho ban ya no so ne kura nipadua na akade ni nyina ebetimi ama wagina wona so wache nanso so ye didi aye no ma ye ko ba obi okuro timi ka se
me do kra de be 5-10 years me kra me see hospital me nhwehwe mu chese onim de ni padua no ekọ on de se oda wo sore ye na okọ nanim mesrew me ye didi a ye anum yi wo se wo sade nupa ebu ni padua no ho ban esiesie no etise ka de bia yetimi nipa dasani etimi ede ne ka kofitam se wo koye maintenance nanso so se wono aba siesie ni nipadua se mesu nipadua ne duru ba bi wo se mesu me bo ho ba me siesie no e ma ne se be gina ne kwan foforo mu no da bi yetimi nya adaje kwose samu oye ede niema keka niema ho etise ka engine ye wo pieces ye wo liner ene race mu a ye di siesie ma engine gina brane etise ebu ba akokwa techima e maka ne su na sesa ena maka ne su enwane sa ne nipadua ne tie ye wo ahoɔden nu bi wo nipadua ne mu a wo ma ba akokwa techima aba asem ebi ne de ahin ebi ne ye saa no se ebetima no mu nupa esiesie no abɔ ho ban na wo haw bi ewo mu a saa haw ne be dey ebetima firi wonom ama nipadua no agina brane afei ye saa wo ye brebo ye wo se yetimi ye no so ye no moduru a ye betima protect na abɔ ho ban ama saade bi agye liver na boso a saade ne betimi afiri ho ama liver na nya ahoɔden sonko ama enuane a ye di toxic a eba ye nipadua ni mu saa ne mani nyina betima twe firim ama yetimi anya ahoɔden soronko ye ne nipa ye didi ne yewura fi ye runti na doctor wo se won tena se won ka se wo de bra hospital na wo se aduro no anya media dom no wo tesem ama Ghana ni be bia nya bia no e wo dwa so watre ne kɔ ba mu se wo de obia ko pebi ntonom Jerinas Herbal Mesa ena Jerinas Vico ena Jerinas Calic Mesha no enya sa won Jerinas Herbal Capsules ya sa de abeta ato eti awiei ebi a wutie me wako hospital akoye test ama doctor catch us say ebi a wo sa na ye ka ho asem no hawa bam entimi ma akoma no emoye enema akikira akoma no tese wo heart no wutimi se saade bia be cover ho a woye bibi kakra bi na wa bre na wo teso obu okra ye nante num entrance wo no kra no aya asem obetna kwam 1:10 minutes awo so watena kwam misraw eye bibi na atechima ewo nipadua nim enema nkoye akoma no saade bi akikire ho ewo se wonum Jerinas garlic mesha no ema saade ne nane ma akoma ne ye free na wutim se ampa utumrika ana wo nante wo bibi a wonte bre eti awiai utie me na wo hwe me abefo ntinta video ne so a ko babie to no bia herbal shop chemical shop pharmacy shop ahodo nationwide babia roko aso Jerinas Calic Mesha no de esiesie akoma ho esiesie yahrawa ho de esiesie kidney ho chese ye brabo ni nyina no cleanse no ho ama ni padua no abegina brane eti awiai obo wono ma osemensa no nana meso ade mu a eyem titiriti eyem hojo chese ne nsa agene wo ye bibi kakra bi otu ne nan a chese aya asem mesrew adura bedi wakagina mu eye Jerinas Calic Mesha no yenim Calic mfasodi a ewo so ebuo ni padua no etimanya asobrache menka se ya no madu anoma me se wakọ dwa baako konimpre no so ubom a ye bebio Jerinas woni etukesa okotokora nka so da biara da o enema nyina be koyie di ama etimese sa wodi hye bi yare na wakọ hospital na wakọ test awodo a manema so ye do Jerinas Calic Mesha no ehwe enema nyina be kama e di ama no wobo honoma wose me dana joana me hwenu masisi chese me ye me hu hwenye ye ubu se wa ba nanum no home fam wo hwa kromu ekọ hi ba nyina anya asem ketua ewiem nyina ye di no wo be hwa kromu amefi onyina obi ate se asemasi na adai ne srew don Jerinas Calic Mesha no nanyi sa ehaw ni nyina emfiri wo so na wo so ye modin emfa nka asem eti sa wiei wo maame ana papa ana wo nua bi wo dofo bi ewo sa hawo ya ye boboboso ya mesrew manenom Jerinas Calic Mesha ni bi na mo ni padua no afi wo bi ho anani wutim se wonani wo posa nani no chese ko hi na ba nyina wa hwe obeka se koko mesrew ebi ho eye kuro na wo ani so mesrew ebra onom Jerinas
calic mixture no ɛboa ama anikuro bi a ɛwɔ so biara no ɛkum no ama w'ani no so ate kama wohwɛ bibia wotumi sɛ wohwɛ ne kama eti awia yi mekamfo Jerinas calic mixture ɛna ɛde ama wɔ afei wɔkɔ hospital amiaka sɛ blood pressure kyesɛ kwa na ɛkɔ soro wonam 140 145 150 kyesɛ eduru 180 wɔn mu de amesrɛw ɛyɛ wu asɛm o eti ntina hɔ ma ne nyansa ɛne ya wotimi sɛ wotimi nante kɔba no kɔpɛ bi ne si ano kwan na nyini kyɛ ne di wo brɛ so aba ntina hɔ ɛma yareɛ ɛnka ho toɔ ansa na wahwɛ Jerinas calic mixture no ɛkyerɛ kwan iti yɛ kanfo ma sɛ baabi a wote yɛnka bia ne yɛto aduro biara no wode bowula hɔ onsa ɛbɛka aduro bi obi wɔ no ma na ne nase ataatai kyerɛ sɛ ne mfe no ɛyɛ ne ya ne honam no ɛyɛ ne hodwo ɛbra onom Jerinas calic mixture no ɛbɛboa ama nneɛma nyinaa ayɛ kama afei ɛyɛ atidi malaria no herbal mixture no sɛ ebia wadi di nneɛma ahodoɔ anwanuane mu ama ahyɛ wo so kyɛ sɛ awia yi boi wodi awɔdew na ɛhɔ no ma na sɛ me ho ɛsa yerayɛ me ho yɛ mbasabasa asɛ wobɛfe saa nneɛma no nyinaa ɛyɛ malaria symptoms no ɛna ɛbɔ nkayɛ eti ɛkanfo Jerinas herbal mixture no ɛde ama sɛ kɔpɛ binom onom baako anwummerɛ mmienu anwummerɛ no kyɛ sɛ ahoɔden ɛna ofa di so ama watimi akɔ adwuma ama sika yɛ dɛ aba abotom enti ntina hɔ ɛma malaria no ɛnyɛ wo so yɛwɔ jaundice nso so ɛyi ni etu na se kura afei fever no wotimi so obi hɔ no ma wɔsi manum ato manum nya me dɛ metra aduane ho a mentimi antibi ni mesrɛw ɛbra onum ni nyinaa no ɛyi saa haw no afiri hɔ afei ɛnkanka ɛma na wɔn bu wɔn nsa no nana me say next week yɛbɛbɔ adanse bi wɔ so wow me say papa bi wɔ se ne yere wakɔ hospital aka kyerɛ ne sɛ ne fibroid yɛkɔyi wɔne sika ɛna wɔte aduro yi ka no wɔtɔ 2 bottles de ma no Jerinas herbal mixture ɛnya sɛm ketewa good nana meyi kyerɛ wo ntimi hwɛ nneɛma apie no apie adeɛ bi tuatua ho ɛnya sɛm ketewa kebeku no keku no na wo te sɛ adansi ama me wɔ se wɔ hɔ no ma wɔn mu aduro ne kɔ ne bɛyɛ 2 weeks mu hɔ no de ɔte ya ne sase biribi ka ne sɛ awoɔ no afei wɔn kɔ tena ne water closet wo anana ɛka ne sɛ boom ase wɔwɔ ɛna wawo da adeɛ mu adeɛ da ɔbaa ne yam nya asɛm ketewa Jerinas herbal wɔ se kyɛ sɛ ɔne ne kunukura bɛhyia na kyɛ sɛ ɔmu yɛ kikiri pɛ ne kɔka ne ɔntimi asɛm asa wɔpɔpɔ bra ma ade akye ne yɛ na kyɛ sɛ bɛrima no kora nso ayisa yɛ ne headache wɔne ne yere da hɔ paa deɛ ne da hɔ yi ɛso ntimi kɔ ho eti me kanfo mama na anidane ɛtete wɔ mu na wɔn bu wɔn nsa na baako na mmienu na atwa no kɔpɛ Jerinas herbal mixture no bi ɛbɛyi saa haw ne nyinaa firi hɔnom ama wɔde wo ho ama nneɛma nyinaa kɔ kama sɛ infection ɛnam yareɛ ɔbaa ne bɛrima nyinaa ɛyi afiri hɔ afei viko no adansi a ɛdi akyire no sɛ bɛrima paa wobɛyi chop money ne bɛduru anwummerɛ kɔgyina mmarima anam ne si akansie ayɛ boakye bi din nana ɛwɔ sɛ wotumi si po na kyɛ sɛ twerɛ wan na wɔdɔfo ntumi mɛtena so na wotumi nto ne pa mo hu sɛ ampa nneɛma hyehyɛ nneɛma ho viko no so ɔte aseɛ ɛte sɛ wodi fufuo na wɔnyɛ ntintini na hyɛ wo dodom na na ɛte wo sɛ ɛkɔ yie ɛti bɛrima mɛntena mɛnsi po ma ne nsiri ntena se ɛyɛ sɛ ɔbaa no wɔntumi ne deɛ ɛntene dɛ ɛnneɛma bɛgye nsɛm ɛnti ɛyɛ Jerinas viko no kɔpɛ bi no nom wode wɔkɔ ase wopɛ Jerinas for viko ɛno ara no wode tobi deɛ ne ti kɔkɔɔ no ɛnyɛ asɛm ketewa baabi a mɛfa bia nso mɛnya baabi a sɛ yɛ Fredimens keo Ashtown Kolinak enuro anidosopo ɛwɔ hɔ emurom Mr. Eba Apedank Ashtown Main Street mu a Gegard Eba enuro baabi eto nuro ne etu nuro deɛ aduro ya mebubɔ so yi ne nyinaa bi wɔ hɔ nom ɛna afei herbal mixture no ɛne viko no yɛsa de capsules ɛso so asa akye no eti wɔn nom syrup no na wɔde capsules no nso ɛwɔ no ɛne yɛ gyagyagyagyagyai sɛ sciatica menam mu twitwo mi ntimi tumi nan ne nyinaa awoo eti yɛ number no ɛyɛ 0241 81
46 77 0241 81 46 77 mon frère Dr. Sisia c'est docteur métier docteur Nkanwo Otec FM Asem Beba Dabi Juba die so na doctor me ha woni doctor beboa amanu no wonsa akabi amawanom amwa hoden asipi asita mo diri se obade ya adoma dasene yebese ate ye wonka wa Asem Beba Dabi afidikasi so ye da se eburo arofo awiai Dr. Jerry number ne de amawo no mi timu ama obio sane ya wode ne tie ene sane ya wode ne ye wo no frɛ wate number ne ye 0241 81 4677 0241 81 4677 winya Jerinas calic mixture Jerinas herbal mixture ena Jerinas Vico no winya Vico nubia bibia beye kama edi amawo oni adofo a wutie mie mo afidie ne na haya na mentwa me homra apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomudin hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and the one so we Hepa Plus wife na abua no Hepa Plus mixer magie duro di pa Pavi Plasmox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacies na heba shop etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. De me die sie wo ane say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na ukrai. Me ma Dawu 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma. Na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema ene mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain wa poso. Usisi ene ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratoyi yi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos waye Future Life Smart Food bebo afeidie aye abusuan nchemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic cereal no so boa wani a enya esikyire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayimu Crime. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofo line alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that, Chehuban. Ora, bra, debia.
sanopo awio anwumro mehu wo me fia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimu enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti voter drill limited nkana voter drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye bi koho sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi voter drill limited yi mi problem na solve Hey, Akra, what did you feel to do? Aden. Nansay, in Sokwaduan ya dabroso. Nankwan na bomu, a sofomana pai, sofomana pass. Hey, bra, Asem na wakano, nani secret anything. Hey, T, Sister Marco Kofa by, Onwani Akofa, Sister Spices, dear Bajaso. Spices, I would do be a sister dear Bajaso, on any mountain tasem you, sir, who feel ya pontia. Good flavor. Sa wo pasa all your fish in kwania. Fish flavor. Sa akukọ nso no barrier. Chicken flavor. Na sa wo pasa your stewa. Stew flavor. Wo kono do beef a. Beef flavor. Sa wo panu dudu atu atona. Ana sa wo pe betima. Enu an so beko edum pampaso. PZ Roma Hill Swami Market. Ena Bantima Market. Enkran so CMB ana Okanshi ubenya bi wo ho. Freyen ewo 0243535025. Ana 0279140940. FDA aje edwedie nkratwe atum. Adepawre nie krom hade wonkwa na wonim adepa no. Piao. Unim entwam me di product fufuo bi aba. Se unya bi a woni haw. Adepa hene no. Ani eyampa eye simple plus. Sa wo pe phone accessories, be it batteries, original phone protectors, headsets, chargers, hands-free, any phone accessory bia. Sa wunya simple plus dia eno ne papa no. Afei simple plus air condition, TV, solar fan, ana electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances bia. Choose simple plus. Samikan se krom hade woni adepa hene no. Tira kwantam na me ho preme. Kumasi hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe. Afei kejetia ye ne G2 edi animhwe. Ye number nie 0244590374 and 0241709636. Choose simple plus eno ne papa. Wofana se break sika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ehɔ na megye me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wɔmote bank in 1980 wɔmo adwuma penti wɔmo atre wɔmo nkwaba mu wɔmo anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔmo anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho dwumadia banks edibia no seche dumasi rural bank wɔmo di mu akotene ɛyie na wɔmo nyuma pa wɔmo ɛyie no ebi enie wɔmo gusu airton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔmo yɛ current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato Sachadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mesumi yabosi am de betre madume na kwambe na mefo am sabeke bi. Omoma salary workers loan, public and private nyina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nano dia yedeba abaye juma yefo a omoje o makatua efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni aje omo hihye no ho pa. Ne me hu omo achi akwan we. Omo headquarters no was Seche Dumasi. Omo ben edwa no. Edwa nso omo wo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edinhwe animu. Anwraga Onion Market no omo ben no pepepe. Aboabo omo wo Asonse kwa no so ho a. Post office no achi pe. Tafo
nso ɔmo club 600 Dr. Amuzu Johnson ɔmo bompata ɔmo ben Boss FM ɛwɔ Edum Kumasi ɛnyina so ɔmo ne nursing training college no ɛna edi enhwɛ animu Asante Mampɔn municipal adidwai ɔmo ben health center no Chechire afija kwabre ɔmo ben police station no ɛno nti sɛ ya frɛfrɛ 05016827737 ana 0501617924 such Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a sip, make you feel the variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love it. For the party, Agbonaya, Bigo Naya, Boji mo Manuela, Bigo na me feel it, Cola na cocktail, Apunana coconut, lemon lime strawberry, tamarind grape orange, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo, yeah, Bigo. Otec 1029 FM. Big on refreshment, yeah, Bigo. Big on taste, refresh your vibes. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay, arofo yadamwase yakoya yasa babio na senia watie no Bigo soft drinks or say big on taste, refresh your vibes. And now ye can Bigo soft drinks no e wo dwaso onipa da senia wutie me ye wo Bigo cola no ena ye wo Bigo orange no se wunya Bigo cola no na se wo bo a ema wunya sa bold and rich taste no na namumuni mu na ekoyo ene ye wo Bigo orange no eno nso se wono mu a unya sa fruity punch no ebe lighten up any moment ya wuwom enti na wie ya wutie mi onuadofo se wunya Bigo cola ana Bigo orange na ye very chilled na ubogu wade so a where you yeah o sipia every sip ema pure refreshment and pure joy and na wie ya wutie mi bowura ba bi eton drinks bia na kasa wo pe Bigo cola ana Bigo orange na dwumadie bi a wudi a woto nsa fredi padom no onua eya ma Bigo soft drinks emra ho ye woni cocktail ye woni apple ye woni coconut ye woni lemon lime and ye woni strawberry yeah eba ho a ebe ma anigi aba ho eye Trillium Industries Ghana and yakofa Bigo soft drinks yi ye de abadwa so ye number ye 0322 190877 0322 190877 we the fearsome 3 eye Hepa Plus Pavi Plasmos enwomiensa na se enwo wei anwanwadwuma eyo edema adasa mprempre no enya asem ketwa onipa da sani awutie miei akwanya no aba maune se wo bewura pharmacy drugstore over the counter I mean baby eto waduro bia na wakase wo pe Hepa Plus o pe Pavi ana Plasmos enwo na ye miensa ne miensa nyina na ntibom miensa ne nyina ye 60 Ghana cedis ye wo bia nsuo ene ye wo bia nso topaye se wunya miensa nyina bi no onua se wo nonom a eye unipadua na ho odin yie emanipadua na ho odin gina brane enti yade bia ntumi nka nto so ye obi a stroke yade e bo nka ye ana ebi de wato fom esikire yade bi emoja brusuo bi etetew wuntini ni mu esikire sesra de tam ne bro abanipadua ni mu wunni atenkampam ana waye mre obi o hwa infections na ha no wadwuma dinti ya na onipadua mu ya oya typhoid bi na etete wonue dwene well being ne ho na wodwene wo well being ho a de aka nyina ye mfaso eye Hepa Plus Pavi Plasmos ene eboawo ewo saa kwan ne so yeah ya number ne ye 0542 778572 ena 059 136788 na ya Bolivia Enterprise nso ye wo Kumasi Sofo line alignment ye ne multi home no
ɛna ɛdi animhwɛ onuada sɛ ne awutie mie yɛn ne yɛde future life smart foods no yɛde san yadeɛ ɛyɛ aduane a ɛsan so yɛ aduro kyerɛ sɛ ahoɔdenuo ahyɛ saa anuane mu ma tɔntwɔm enti wutie mi vitamins ne minerals aduonum yɛnsa ne wɔ future life ne mu amino acids edu nkono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyɛ anuane mu ma tɔntwɔm enti onipa da sɛ ni bra wode bra yɛ nkyɛn bɛkyerɛ wo yade a ɛtete wo mu na yɛma wo aduane aduro bi sɛ yɛma wo future life zero future life oats future life protein future life smart fiber anaa motabella na wakodi ama watu yade ase ama wo no ɛyɛ befua anaa prekopɛ enti bra sofo line kumase yɛ alignment wo yɛne multi home no ne di animhwɛ yɛ number ne yɛ 0246 01 0150 ɛna 0242 87 8090 ɛna awurade fie heba center Dr. Amankwa ne da no sɛ wo ba kumase hakro no mbosie red park a ɛhɔ na awurade fie heba center wo papai na aka ma yate ase sɛ nipadua no baabi atokro da bia no aduro bewura na kwa akoyɛ mu adwuma enti onipa da sɛ ni awutie mie akwanya no aba ma wo ne sɛ won so bɛkeka wo ho na sɛ wo wɔ ha wo tim o enemu yadeɛ bi no akote o emogya brusuo bi ana ɛtwɛ yadeɛ bi tafodo bi na ɛha wo ana stroke na aka wo atofom wontiri mu twetwew ana wayɛ mrempam wonsabuo mu nyɛ wonso wo pɛba wo mesrɛ wo bra bewura awurade fie heba center ha na Dr. Amankwa obɛboa wate kronombo sie red park ɛhɔ na papa ne wo ne number ne yɛ 0241 09 3915 and 0549 206633 and the Volta Drill Limited and the anomni adofo ensutuo ho adwuma and yeyo and ne unia utie me na wo pensu papa se wo fie ho wadwuma mu ho ana wo pese wo ye nsu adwuma ni nyina no fa ho bra bebo Volta Drill Limited na se wo de ho boye ne a ye na ye ba wo nkyɛn ye wanim difo no ye ba behwe baabi a wutu wunsuo ne ye yemfa ho se ho ya abuom ho ya nwam ho ya afrom se ne ho tie bia no de hia ne se wo beba na wunya ba bedru na woni Volta Drill for beto kese a ye beba ne aba betu nsupa ye bedwa buom akwa asase na ya ase atwensu kroje ne ye de amawo se nkwanchenfo ebia betu na se problem abamu a onwei ha ho be free Volta Drill for na ye mra mesiesie ni enye ne kama te se yensa no ne yemfama wate ye main office ne wokumase ahodwo da ba ha ya sunyan tachiman ne doma eho nyina ye wonkrabata na Ghana ha baabi a wasase wo baabi a ufie wo na opese yentu nsu papa emfama no Volta Drill for ye ne be ye se adwuma we di amawo na se ensu tu adwuma no Ghana heskafo ene amanfo a mo pay investment ya ye sika wom sika ewom no ye won fidipa ye dituo muntie obi wo hono mo a enkwanchenfo ebi no ofro ma me nso pese me ye nsu adwuma ni bi no makofa afidifo no mo de abre nipa no enti abon nipa nanum wo ye ne ho hwie nya yie wo se makoye wrong investment we nya fidipa pa amfa anya adwuma no ene Volta Drill for say aside the super wonu mutu di ama amanfo no se won so pese oye investment na wo to afidia ye de tu nsuo ni bia eye wonom na edi ho dwuma wo de be free India ene de aba Ghana mamu ha ebo ne nso ye obeton nya afe na wo bre ho akọ India akọ bre ye ne ebe fa sa bre ni nyina ato ye ho so enti mu a mo pe afidia ye de tu nsuo no ka no sa afidie no mu a mo pe bi no mo nso mo contact Volta Drill for mate na obeboa mo pa omo number nie se opese yentu nsuo ma ana afidie ni bi na wo pa to a number we na abefre eye 0244 29 9520 0244 29 9520 and 0266 43 2210 0266 43 2210 unya fresa ahoma we ya Volta Drill for ye beje so ne ne mu akasa and traditional Dr. Dawood papa no a woda Dawood ba hospital ano no wonie se wo ba eje so krapa
edane a enkane na Metro FM ni womu no saa dan no amu na sesei Dawood Eba Hospital yedi adwuma na anuanom yade de ya mentena ho ma yade bi mfa wunti na nanom o wabra wotredi ampo totrobo nsu kwa me basa yi adom Yehowa Allah odi adom no adom Dr. Dawood na wodi nuan hini hamamanu buna nom ne de keken ka ho adidi dwuma ote ho ye de wo de ye de obi ho no a wote ase akoma brefo ye adwuma kama enso se me be mawu be me akoma ne pompi moje sese kom adenti na wote ase akoma ye adwuma na so be mawu eye bibi na atochema ana waye mre ni nyina no ba Dr. Dawood ho a owaduro ye frɛ na apagya wo be pagya no wo be sɔre a wo be ye no esi hopoti na kwato afei ma na mo nso mo pa wo na mo chini a wo ne ma no men mu abam men ma wabam mu men tena brother Dawood Eba Hospital papa no waduro wo be ye hwehwemu na wo huna de kodie nti a wo ngo no de waduro akan minu aba nso be nya nge ne bi ato na so wate mo asichire yade ana mojabroso otetebo mo asroku yade aka mo atofom hepatitis B mo a ebi ayemo ananemu yade wa wakon de akon enko wa wanya hawo prostate mu wodwonso wodo be ma hiem ne bi sa ne nam honom ne yade yese yade roba kure kwa akotu misrewo bra Dr. Dawood wo papa ne wo naduru se fa brodo na hawa na kwa Dawood Herbal Hospital your solution Obebwao. Doctor number ni 0244 886437 0244 886437 and 0201 681 717 unya fresa huma wiya Dawood Eba Hospital yabeje so ya no bekasa na yabechiri nsemu nso ede amao obade acha me wo akra me bo ha den sese yi ya na mu ne asi no kire se sa na awotwi ai wo mu ya ne wuku yi etwamu a memene de be na awotwe na ye na nakwasi wusu acha na yie no enti me de ma hye ne ya ase na amanfo nhye ne nso sesebe momuwa na awotweda mo de beboa ye no yani soy na ye fe Otec you nyankopon hyira mo na modam ebu eye no na aduru so yo afi na adu ne kese mpompon so no ye kan ye wo yetiefu a ebinom wa manone ye wo yetiefu ebi wa pro ye mamu atoye mamu natifi ne miaye ebi enipa no sa memene da no ontumi mma me pamochao empanyini aye nhyehyeye e de ato ho se ye to nsafre mu nyina se sa da memene da on the 7 February no memene da ebe na awotwe no mu nyina momra meta yachi e wa asonwase metadisi ha Otec nchen ya asonwase metadis e ho ne ye de ne beto mpamu anopa ye bekọ akokora na yatena se anom na chisikasa na ebia bibi nti wo wachiri untumi ma ye besre ye di mobile number we ato ho adedicate e di ama se yiyoi enti wutie mi opesa wo de onsa abode faso ye bebo di amwahu se onso asomasi ana obenten na nakwasi wusu achan wa yie wo de taku ana asempoa e de babeboai monje number we na ye the official number ya station no eyesi number we pa ho a enya number bia ya eye number we yanko a number no eye 0240 88 92 43 0240 88 92 43 edi ebeba ye opon twumasi electrical company limited ano ze no Otec OTC no a OTC na opon twumasi electrical company limited na wo ya wadama sebe ya ye behunti no wo ye no na wa ye reference no AOA akwasi wusu echan AOA unsa wo sendi momu a ya reference ba enti reference no ya type AOA na fa hye ho
eno ano no sika fa so edoso ndi say all the fa so na wa nkyere mu aye hu say ni ade be bo ana wo be frɛ yɛn number ya no afrɛ no akasɛ ye frɛ me ni ba ya odi obu wa ni di kura no mo no won sende no na yi abrochire bo ni say o mo sende kura ebu ha o mu di ma nti wo frɛ na di ma enya sa wo wi no wa text message say ni good say be betimi abo odin eno ano no yetie for ye wogidie wa rehemu say mo be boa yen wo sa kwan ne so say ye de ye ne ye Otec na ye say you Otec ba nti do Otec nko ade a na e de say na otweda no na wonti din bia say Otec monyi we mfanto Otec nko a mo kire do din bia na nchen Otec din no na ye na ade ye da see bro enti adofo ne ade hye ye da mo nso mase asem wei eni enkomudie wo form sesei de owura yi ne nsem ya atenapoye baako 1 oba na gya wade omfa me nsamame eno ye baako 2 menini mienu nyina na ka ba omuto asase no oba na fa akira kwa akoton me blocks kura metwa 25 bags eguso anyanyam bia minsumi hia mechefa eno na akwa akosi o ya ekonkon hoi wasemu ya wodi abahai oba na busuafo osoja waka saa o grievances waka kire omo se wuhia saa ne oma we omo ka de na kire o kasa gumo pani so ase me yire kitwan de makọ akoka kire no to ono so ka kire me se me nkone papa o nti ya vena ngabe be kone papa o so me yire kitwan de tembia me ni din komo o lances office na omma no ono oba ne ma no omko ye bi frɛ o kitwan de o frɛ o me call of lances office o tembia me ko bia no ohuno me frɛ no na oba ne nso e wote ne nka ebre bi na metime kam e wo kuro from ena wote moto nkitwa de bi moto no be gina me ho me ne nkasa de ohwe me na me so me hwe no ba se de no am call lances office ni nua ne se ontiapo oba ne ntiapo so ontiapo ase ne nan ontiapo de ebeye bia ne ho beto no na ye kan de wo mu nsunie se yakoma ba ase enu ankomo ya na ye die na krache na akoma ba ntu numbers no me direct ama me no take a story me direct ni nyina dabi wakoma ba emfa ntiki some action me waya made ama na hyeme no hono kra no na o number wo me phone so a mepe uni obi nya asem a ho saa bre ni mu na nipa ne monitor ododo o hwese ukwaye ana wo hwase enti saa no leave the person onu ahu ye sema me jaya ye me ho ti saa no ye mpre ye ho ye mpe ne ntamu delete numbers asem wei mu adesua wo mpa na de matie edi se production say omunya amaame no ye be bia opanyini oba ne nso wo mpanyimfo wo fie ye betu nipa aka ne ho ye be kọ oba na busua ho ye se ne ho mfa no ye betie na no asem na atiefo nso atibi nanso adesua wo adesua oba de achia me ebebam 9 na ansa na no simple plus fo na eboa amana bem mesrew se eba phone accessories dia se one to simple plus die ni bia me pa cha onkwanche fo ne ho na woko simple plus fo no ye ni aya ye charger e de aba ye simple plus charger ye woni iPhone Samsung na Android phone bia de ye wo ye power banks ye wo ye batteries ye wo ye hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth any headset me da bia me ka simple plus phone accessories ho asem a me de mensa si mebo edi ho dance ye di kire ni patre se me ankasa maso brand na hwe na medi ho dance ye se eye papa besi sa bre ye kra ye kan simple plus charger na me yusu wei na say me yusu wei na say simple plus charger mi nya ye pepepe me yusu besi sa bre charger nen say ye honam hu say
Simple Plus nyoma eye papa hwe ni earpiece ni hands free ni ade yi eja kwa minya abie wa yusua besisa abre wada yusu umpe we na apede yi enti sa wo phone accessory ya senye Simple Plus de bia ya mentor ya wo phone covers iPod any protectors mo amoto phone accessories no mo metu ye de ni bi nkoton na no na ye papa e beboa mo amanya mfaso ene nkrunkum nso bra ye nchen botobi na beboa se wugina kejetia getu Dubai getu animu ha na nhwe animu opposite kejetia Dubai getu abrosane esi wono fobra ne first floor ya wo ho ena wo ba kejetia enka ne toilet dan ne ho masalachi ne nchen ho na sa tokronum no stores na wo ho no Simple Plus ya so ye wo ho bibi ne wo ntia se wo ya yira pese ofre ye number nie jefre ye ne nkasa eye 0244 59 0374 0244 59 0374 ena 0241 70 9636 unya fresh ahoma we ya Simple Plus for bejeso na 3p garlic mixture no eno eyaduro piwak natural health for na di 3p aduro yaba aduro nwanwa se wunya bi na se wonom a aye grader ebe grade fi ni nyina afuru ni padua mama ho atɔ aduro we secret ne se natural garlic wom enti se wonom a eboa mamugya atumi di afuru sane ye ewo ni padua ne mu mo a pressure ha mo am cholesterol wosoro mo immune system ne nya dwuma ye enti yade bobo mbasa basa wo de ye waposo ne sasabro to de bia utumi ho no koto 3p garlic mixture 3p aduro na aduro misi ye ba kolena ke ba dan heba ne ba bia to no bia kwa ka se me pe 3p ya number ye 0248928824 0248928824 and 020 1000021 Nyaminsa wom heba center abrewa basna dinie ni dini ne honam se ose ewiase eba esene ade yeah be ma wo wiase aya wododo ate ye yiuma ye beso mu ye manu nyu omu nyina na ye boni aye ebi kai ye mbre ebi nso ye boni aye fo enti abrewa se wo wapa we bia na wunya abra ne nchen se we ba na ba ma na wuntumi ngo wode naduro beka wo ya bre wa poso na nyankopon a chenade wa ye ho adwuma besi sa bre da so ye wo ye obi enam yade hawo ana wa ye mrempam wo prostate no ye se kokora mabam ana se aye kese ana hepatitis B na hawo ene abre wa mehia wate abre wa beboa mo amode ye stomach ulcer mo de ye blood pressure mo de ye koko ana etre yade anansi stroke no mpenu wanya problem wom ana se krese wo de obeba se paase bodwesa anwo eho na abrewa noma eye 0246 45 0718 0246 45 0718 ofresa ahoma we ya abrewa bejeso aduro de ayo abibiduro eye ye wo yeto abibiduro mu kwaye ni mu ne ye wo yeto ye enti se ye ho aduro a eboa ene mema mreyo basa baby a me madrei me sa me di yem sisi mu adwuma wati ase enti he me sei no wo yo ba sei na so wo downgrade me say na Krobea de se wanyini ade 57 wo boa mebu sisi mu me yesisi ani mu adwuma enti won so ye ka bibidro ho asem a eya amani hian sa pelbentoa pe wadro nyam wadro kakadro se mako dwanio wodi atum wodi akosa ema no monstati encourage mu kru no mo nsa awade a chiame akra osa ya che mhwewa osa ya che me ya mitua asane de menim ye papa utua enon so ye mama for fa akra me da se yenchia ye tiefo nyina titiro Cosmos na afi bio na kujo omo airport about baby a mete Cosmos nka che Cosmos wa hye ne ho bone papa wa ye na se de se ba na se obefra wo pa de baby wo ka wo se da bia mitie wo na utie mi a me mente wo ne no eye we ne day
That make what wahu sindo. Hwe de ohwe papa kama. Akra asem we ye da ho no ebetimi ato obi a be ma bia. Betimi ato be ma bia nti wo kanyina na me check sa na me de me na ya hye papa issue mu. So we chia wo ba na dodo nyina ma no ka me koto asase o so me obi wo ho ene first kan bra na ye nyina se ye bobra bom de ye se ye mo kam ho bom se ye nya honam mienu bio edura japade tie na ya da ne honam mienu. Hey, na wo de ne sika be ka ho ye nyina ye si papa ya koto no 25 bucks na wo kan to anwe ye no etimi twa 600 because ya na 5 bucks no etwa 200 no marry no sa na ya na 5 inches no eti into where okay no say na anwea ya at least bros 600 and the blog am say ba ko be 4 cedis ya say e bi kra de 5 cedis say 5 cedis ya times 600 enye ska ketwa so senkwe oba na kekoye ya be ma na keye ya enkai ena me ne dia ena me na bre e ma de no omumre me say yan tip oba na numu aso e bi kra no wonton na eda ho because our ngui a ye nche japade e no ma wade ne so ngui ekwan bi so ne ngui ewo mu se o mo ntifie ba ko o mo nna so oba ne be ma de na so abusuan ntena ase ngui no de awade no eda so ho no mo ndi se si ya papa itiwe se bibi to oba no a abusuanfo ne nim se ni kununi eno so na ehu no eno tira me de ya na me kan ya na amanfo bi ne menti ase en ade no mpa agina so ne ntempa no aye ade ne firi ho desi o hoi na amamra be chechire wo dadaada se bibia sesi a yesi okunu nie amamra ne kire se wo ye kunu every se onfa ne mra abusua every se wo ye yire wonyae no ne ye de amamra na be chechire ko am wo so bia be mfie mi ensa ze mfie na ekra ne no wo ne da wo ne na ada obi atene ba bi enso amamra no hye mo se mo ye mra mo kra de masan akosensan krata akra ka ho na menu apani minim ne wo twen ya krata wo ho ne yankoni yangodwetwamu a onye ehwo no mo de kokot na ene na mo wa japade bi we ni nyina bebem nansa na we nyina be se mo agufie de no entimi nu ese wo se wo de nsa ko abusua no ho no me ne nya adwen be ma mfa nsa nyai oba na de ne nsa bre be ma se me ntimi ne ntena bio entine nsa mo de bre mo de beje me no ne nsa ni oba ma de asim na ko ka kire abusua ne se ni entimi ne mo ba no ana mo de hye ne entena bio mo de hye ni e mo nye no eno na abusua ne be frɛ no ma frɛ oba no na munyina matena se na afi mo bonkuro die be nti na ase wo nwa no na afi ebusa oba o so nwa obi o so mze ebu ko nkro wa ready dada o so nwa me a me kura me kom ba bi da na no ba ko bi a ebesi ye office se oba ne kura wo mpe kura oba o de ne nsa nyina ba ne yesi yesrew ya office ya de mo gye nsa ne nyina ha ewo mu se o de aba o pa di na chi oduru efie ho a fama na abusua pani ho de ya wie ye de na ha de ba ko bi so di ni ya kansa na oduru gate na no ho ade say yes na de man eno ade man do bi ho no ya ready enti ya ba ne sa na o mka ne sa wie a eno na yese mo ye motena ye no mo ye japade bi eno ai ya to asase ho na we ni nyina beba o enti o mo hwe ni nyina wie a ene we die bibia ye yi no afi na ye betu nsa aguso se fi na kro obi anko na ngu idi a court kra no ko na ngu ya ye ntia japade na afi na nkrata no mum ye no motem ho asena mgotwa nkrata no mu dia enya di fi so court ka obusa se efie die no magu no mungu ya o mutimi twitwa nkrata mu efie die no ngo njise efie die magu na ane ya tenase ya gu no na afi die obi ade no ho entimi nu apani se o mpa wo ya che se oba ne pa de ne nsa bebre ne die bibia ni wo kra won fa ma o pesum na wo kra wonya hunu se ne o blocks ene asase abediro no ade ne nsa abro ene eja ka betra ho ache mate enti ya beya ne sa na ya hunu sene ya bekono awiai mamenko Sechedumasi Rural Bank PLC misika sem de eya ne hu hiame no matter what anuanom ne adofo ade hu hia na da ne da eye mede se me wa afidie so a meye ene se me kanfo Sechedumasi Rural Bank PLC ede amawo enye bibia nti o efri bra miami hu Sechedumasi Rural Bank PLC na me de wo me ho bo wo do mo no hwe sane onom beti wanimu ama wo wonum benya daje ama wa kyerɛkyerɛw ewo sika se muwa wade ho no
superb yeah sɛ wo nimdeɛ ɛwɔ adeɛ ho na obi to nimdeɛ mu ɛboa wa ɛma onfa so ye bebree enti sɛ si a mekan sɛ wonfa wo honnom sɛ Kyeduma se rural banka ɛno ne me bre yi a meka de akyerɛ we sɛ obɛma wo nan abɔto na 8 branches across Ghana ha with 3 mobilization centers no ubewura bia mu na wakɔ bie account yeah ube bie account na ubie account a ɛbɛboa wa ɛna manager yɛgwa wa ha ɔba pa yɛgwa akwa abebro yɛgya akra officer mens na mpo mu awurade adumu good empanyimfo mienu efiri sɛ Kyeduma se rural bank plc ɛna wie manager me ka kyerɛ amanfo sɛ me tu wongidiem baabi a wowo bia bowura kyɛ sɛ Kyeduma se ko bi account account no me de mabie ɛdeɛ nti na ɛsɛ sɛ mbebie na mbebia ɛdeɛ koraa na ɛwɔ hɔ de ma me a mebebie maka miɛnsa bɔ mu ama wo ayo amount 3-1 ma score hat-trick sa pepe mobilization centers na wode amaye internet edem akra mechia yetiefuo ne ahwefuo nyina mema Kyeduma se rural bank customers nyina susu good afternoon na se yechia wo mo aha Kyeduma se rural bank se kase bebie wo account ewo ho no mo na wudi se ubie account ewo Kyeduma se rural bank good mfaso die bebrebe na ewo ho no mo na ubenya free Kyeduma se rural bank obi bi se account no kra na ene die ba ade yesa ye kase account a eye number anase eyi a yedema wo a wan kasa wonko na wonim sa number no a wodi wusika na etuma wusika na emfom enkodi obi de eho wonko a woni nipa sa number no ye generate ede ema wo before see e be generate sa account no so ede ama wo no na wo Ghana card would your passport pictures and so ebeba and a utility bill a light bill and also water bill and na ye beti me de ejina so ebie accounts no ede ama wo good your account bebrebe so was Kyeduma se rural bank your savings account your corporate account your ordinary current account your susu account mebada achen fixed deposit na bebrebe ya ekeka ho enti no sa account we no savings no dan nyina no ye betena ha no na ye bo ho da ro ese enye sa wode wusika ekwa akoto bank nko na bank ehwehwe bibi afri ho wo save nso so wo Kyeduma se rural bank afia anasa bosome no enko awieye sika na wode to ho no no na emo ho bi aba beka ho sure wo ye dwadini nso so na se baby a woton wade no wuntimi entu to enko baby ana ye wo mobile bankers anase emaya ne mema Kyeduma se ye training wo ma wo mo ne nam afiefie mu ne nnwumem baby a edwomo ehefa wo mo ne nam se wusika na e simple anase taku anakapre wo mo ne nam a wo mo ejiji sa sika no wo beba no na wusika no edemu pepepe account na ye bie ye na wo number no ewo so no sika na wo de bema wo mo no wo mo betro no pepepe wo betro gu ne collection sheet so na oba ya bibi ye kan say account no so no ya bo akọ system ni munti no womra no book na wo de ma wo no etali with the ewo system ne so na koye say me ba ye no na me tu susu na say me ye we no eswati Kyeduma Asante sa pepepe yeah and ye wo me bada achen so ewo ho no me ba na da achen no so no eye account bi a ye biema emofra a wo munya nru wo mpanimfie so eye 18 good years so wo bie account na wo panimu no betimi anasa wofo a wo hwe akra no wo betimi abie account no ede ama akwada no
till say obenya 18 good years na wa handle account no ede ama akra no inti ne da bia na aya na eya me de say ka wawo akra no ni naming ceremony na anasa ne outdooring na wanya kakra ewo ho no fa be bie ma akoda no ama akra no yese ahohini nti ne eja morre no inti no dabi no ebia enna na wote de yese edewo ho ensusu no ensi inti no wanya bi ene no busumi bia numia wani kapra na asasempo a de atuma man na de atum inti na akra ni nuse onko school onko university anase SS krana wo capital bi wo honom na wo de eso no asne na wo ko gina honom enko SS refo o meba wie school o moame ene sa de no so wo hunu sa nhyehyeye we entem anase wo de ho etoso ntem na sa animguasie we nyina epepe free honom wow enti sane watie umpe wei na opede me die metu fu sese ya se mana moto na ko bie account no bi sane managers a kire mu yi na beboa okay operations ma memra ho na memusa wo wo dia wo ba ya wo shada my plan be wi ase no na ye hu se afi ni nyina akora no se ye sha ase ka se ye tuzusu e wo se cheduma se a enko awie ye ne enya sei ya na manage pa sa ensusu ya wo de maye okay ya som ya sha ase ye to ana mimi wo sika edafie wo be ka kire me se me de ba se cheduma se a sika na me de bad me mfa me ye den no mitumi enya mfa so okay me da se na ya chia ya tifo ne ahwefo nyina ya joso such a Dumasi Rural Bank, the bank with vision. Let us say a bank I want is swadi hunu. Sure. Inti ya press a new mom one is swadi hunu ebe ye juma. Sure. Inti se uni ni swadi hunu uni plan uni BBS when iswa. Yeye wo hose yibetu mi aboa na wanya ni swadi hunu. Good. Ya madam ebo ball products ni biso. Ba ku bi a friend a trust account. Obi wo hose mi wo sika but akande no Ghana card mi ni bi. Maybe a passport picture crown or cry mean to me go trebi. Intimisika ne beda me nchen sa yen tu fu say yes ade no. Okay. Pe obi a wujinidi. A obenya sa kratan so Ghana card passport picture. Ana so obenya GPS ya be. Ana light bill water bill. Na onfa no ne din mu emie. Na emu nso wudi nka on dey be interest of. Let us account na nye de wo bi ne de wo. Na emu de oni ne niaman tuto nwie no onu mum na account ne de nti ye bie bibi e friend bibi know your customer know your customer chere say beneficial owner na wo account any KYC pack ni mu no ya tro wudi na hye wo ti say ye wo ba say ye wo nua say ye wo bibia oni sa nkrata odi be bie no yetumi bie man nti enso so your account ye bie wo ho na ye mra ye nkomo no so such a Dumasi Rural Bank ye nhyehyeye ne say ye betutu sikasem na sisi amene wo kase 4 weeks ago January end into 4 weeks which is 4 from 52 weeks no aka 48 weeks acha sa aka 11 months ano no what trending one se wo sika botini bi da ho a na wo hu de wo de be ya ye nhyehyɛ ba ko e friend fixed deposit e wo ho eno no ye work rate competitive rate ba come rate no kra na ye free be negotiable na che se usika na wo de ba no ene yetumi gina so ka se oh misika we de e bi anka me de bedi juma we but time no nya nso ye betumi a plan ehun se da bi se wo ye na 3 months boso me miensa ana wo ye ne boso me nsia ana wo ye na fia sika se na betumi aba beka sika no e betumi abo dan se be da fie sisi ene akonfo aba eja hyehye aba meet this story from a circle na maame ne kofa na ma ba ni sika nyina ne ne nyina aka ne ma ahye such a Dumasi wo ho na me ho say ee me can be wanye insurance wanye bibia wan first can go to baby sika na hye eko but se usika da ye ho a me ade ba kwa me tufo ne se Rural Bank bia mu a
Your free be Ghana Deposit Protection Corporation and no insurance that we see can so. Okay. They say we see can hear 1 CD, we say 2 CDs anytime you want Sabeka. Good. Into what they buy your fixed depositor, and ma we see can now what they bet to hono. A chair say Kakrana will principal now the abano. A bedroom baby a uhiano. Ne sika ni bia beka ho. Good. Emfa so ba akokra won so ne se obi otumi beye na be 1 week cause ye me hu akwa ho kire mu. Me hu de menya me ho. Me sire mo me nsa betumi aka me assurance de be ma won nsa beka usika no kwa interest kakra na aka no. Ni nya de be ma won. E bia na bank bi de onye. Ba se che buma si wa bank de. Wow. O ba ye be. Next one so ne se usika kakra aka na wu save no. Enu bi na e begina so de ama obosia. Oh, okay. Na say na bosia neti. Eye wa ho odin no woni ye adwuma no eno so ne yegina de mabosia. Okay. Nti obi to make us me de wo ba ha se ya me hia obi bia ono no hyehye yenko ba se wo ba ha se ne be betumi aboa na wo ho ahen ha oni nti ye ma wo se futu we se okay sika na wo pen bosia na wo pen no de bia se na wo de mai se susu account a e wo se ye hwe wo sika de bia de wo de mayen ne yegina so de ama wo se ne be de koma wa enkoye se abro ahoden so sure nti nkakra na wo de mayen no eno so ne begina de ama wo bosia na ni tua no so kwa de de bia sika na wo de mayen no enu bre wo se ete no sika ne demu dada nti ye megina wo so wa kwa ma office so yeah odi wo ba ya ne se time na so na fa so omne se wutu meje ba ko na wodi nhuni a ye sama ofofra enye ya ni ho nti wo sika bi da ho o pese woni ye adwuma bra na ye nkyere wo kwan a wo befa so wo betutu sika no ma wo sika no na de me de ne se starting programming ebia ye nya kwan bi nka dance amanfo adi me ade ma supervise be for account wow almost started I think it was October kakra the obe fixed deposit in enche bi ebe so hey ne kakra wo hon obi advantage won say obi to make say mi sika no kra mo de fixed deposit no de me de be ye ne de ensa nko na mfaso e be da ho no emra na mi meyi udidi wa de ho kakra sa didi ho enti ye tufu good wo sika bi da ba bia bo modern fabra na ye nkyere wo kwan a wo befa so a wo sika no o de beba na etumi abo ene madam sesei eya na nsemisa no edoso kire se akuafo be frɛ adwadifo be frɛ abaye adwuma yefo be frɛ ankrankra nnwumafo be frɛ adwuma wura be frɛ na na opanyini bi kura de besi me so na mso di enyabotre ye bo no ma no a fa no ma no ne kosi wo na ankasa ho na wo de ani si wo ne nkasa nti madam ma ye number no uwia na de branches na tumu ama me yo akra me da se ye number no se ne osika ye no ekosi yo na ankasa ho Michael Kwabna FVA okay see you na ankasa na area imechia good number ne ye 050 168 27 37 050 168 27 37 na number for front so ye 050 161 79 24 050 161 79 24 Intino Sachaduma say Rabank yeba ye 46 good years in ye and ye were 8 branches and I say Nkrabata Ngoche near what 3 mobilization centers Tina ye Nkrabata no ebi wo Sachaduma say Sachaduma say na ehwa so ne ye head office okay na so pese woni ye edidwa ye ben edwa no Sachaduma say edwa no okay ena edran so no ye wo GPRT for edan nim okay ne wo kwa abri Kenya se he ya MA school mo anase wudru hon mo na wo so wo pe abrosan no ase station hon mo na ene wo angunaga meka say no na mechia angunaga jomfo nyina jenefo ne traditional market ni nyina ojoso tina angunaga so ne ye wo jenefo mu hon mo na baby a wo bebisa bia no obi abeje wo so ene wo aboabo nso no ye wo post office ye ben post office no asoase ekwantempo no so okay ne waterfall tafo nso so ne ne mtro ai mofretro ena edin hwanimu anasa club 600 eno wo bisa obia na obia be kyerɛw
ne wo bompata a eye edum branch eno so ye wo box fm echiri honom na ene ye wo moshi zongo a eye me ankasa me branch na me chia moshi zongo fuo nyina jumedi a wo mu ne ye die ne ye ni sododo eno so ne ye wo second station e honom na ne wo 3 mobilization centers no ye wo enyinesu address echedumase municipal ne wo chechire eno so ye efija kwa Bray North ne wo edidwan eno so ye Mampong municipal ntina na chechedumase branches a ye wo eno no mo empanyifo awie da mo ase yankopon hira mo pa adofo media metri chechedumase o na we enti wadwuma sane atie bia no fa wo hobo Sechedumasi Rural Bank PLC 050-168-2737 one number ba no ba konso ye 050-161-7924 unya sa number we ya frewate dia wonti ase bia no ye bechirim ene da sebre imu plus capsule so no eno nso ye duro ubenya ska dia ba Sechedumasi a ma nipadua ne nso hu hiaw eno na ekopi ska na ba na utiwa utiwei ma wapomudin hu hiaw enti na me kanfo da sebre imu plus capsules eduro we yi a onomo a eboa ma omogya di afurusane kama no me kanfo ama wo eduro a wonomo a infection bia ba nipadua no bia be yi afri wo se be ma wa ye mere ana oba wa ye mere wo mpamu a da sebre imu plus capsules eni bedu akagire mu oya dwuma kakra no abre untimu na twetwen wei oya wo a wote aduro wei a meka ho asebi na ye UK nko anu omo ye ko enti no onto no Ghana ha ne yesi dabi mo ya sa mo ma Ghana fo nso ho akire won mo nya bimra na ye nso yenye enti wo ba Otec femfia ha wo hwehwe jataba da sebre imu plus capsules yi UK duro Ghana ha eye Ghana duro ne ye ko UK ya gibi wa ha wo betumi aba betobi na wanom ubehu asem wan na Krobea ka wasemi ena se wo ye oba se bi wonsabuo manye wo problem da bia ya wonko na wote oba bema wakoti nemu yade bia wako enko bema dwunso tumi betawo sa de na ya pa me se wononom da sebre mixture eno nso ni nyina bi free ho wati asia white ne candidate hawo no ni nyina be free ho ma menses na free ho ma bema nso nemu yade na free ho ma hwato ene wo da sebre blood tonic eno no onom no eboa hoden no emogya no ebeba ama anemia wanimu aye ho ye ani no amogya awe na wo ye wuo no ni nyina ebe free ho da sebre blood tonic emuo ne ye pa enti brana betobi ewu Otec fia ha wate ye number ni bibi ni na wonte ase afre 0535 01 0442 0535 01 0442 Kwame nana ya ye die ya ye die na me aware na me dwene ho a me ntiase o ware bi na yiwu so ware bi na yiwu o eye nti me hu be ma bi na so okope oba bi na oba na nti o ntiase na ho ha no ho na ye me ya o eye wo ko fo bia be bo no ka no wo se won pina se me do no edo na obedi ada ebedu eche na Krobea na hu na mane na wo de bre ni ti ma me fansia na me famo asemi opanyini sene ode beda me ne matiefo ne mabedwafo no ese oba no obo copycat bi ene se onsa woni ho no a onfa mrewo ene wayi nani ena onso wayi wani ti de edikan sa wade wo ho a yenkan japade mu asem fa ne se onte se plot no yaton ti fa ne se awade ni mu oni oba ne wo plot a o blocks more than 600 in a good plot de so enti obekọ oba na busua ho no hunu sesese ba bia aduro no awade no anu oba ne mpebio enti wo de beto abusua nanim ebasa ye hyebre amawo ene wabusua ne ono nso abusua hia enkurubo nkoso awade ne ngu egu no ne kura no se ye toma wo a ena wo ba abekira asase a onim ye no toye enti wo beche ehonu ne be piem se watone de a ene ye won so chefa no se ne ye ton no ye value ene o brox no
yɛmfa wade ma na nso tena wo baabi ate nti diaka ene de sese yehwo de taa wachi na yehunu sene yetie no yebeye oba no yese wo ho mfao nanso da se boa wo ho beto enu ama wo na aware ye ja Samuel Apia o soja ye no benya contact ye to nsa frew ebi announce kura wade wo da so pe wade na adidwa ato bi kura na eba nom ne ade a ne nyina ye hu sene yebeye no ti yebeye na yetiem na yahwe won so ene papa yi nso ni akari madwempo ni ehu de be yenti ozoja shia ye okire ho and sister spices no eya pebi aduane ye wo good flavor ye wo fish flavor ye wo chicken flavor stew flavor and a beef flavor sa sister spices ya ye ka ho asemi sister foods o ma de sister mackerel ba ye no o ma na aye o mo track record enti se wo pe spices sister spices na ya to na fa ye waduane obekuma se adum pampa so pizza Roman Hill so amedwom ne bantima dwom abenya bi CMB ni okanchi won kran benya bi frɛ yen wo 0243 53 5025 and 0279 140 940 asasufo kubi heba powder no onuada se ne awutie mi ya pebi ebema ebemu agina so se wo ye bema na sebe wa ye mrempam 2 minutes na abo wa de ya fon atwikom wo de betoku bi heba pa da ne bi Otec FM Asem Beba Dabi before no ho benya bi ato e na akọ Misty Heba any Brazil requirements wo mruma benya bi of ata drugstore wo buakwa Kofodia station ho Fodjo Heba Yaw Asante bekwai e na top amazing water fo pankro no afi wo kosma de ba obo ase ba bi eto mu bi akasa ope asasufuo kubi heba powder ne bi your number ni so far Samuel wo de adrun by the number ni 0244 166 602 and 0243 505 775 enu anom ni adofo nyankopon nhyira o nhyira me o nhyira ye nyina omo ayen na ontutu ya namo enso emfa ensi na na wie me sori na me de awodadie mu nchia yi ma akwada ketua yi enra ena na ye wawoda na udi de Frank Kofi Yeboah abrepo broni krom ena akwada yi owo na wa papa Frank Yeboah ose wawoda no ugina sa akwanya wi so ema o happy birthday nyankopon enhyirawo anuanom kwadwomo enhyira ni bi enso enka no Dr. Cash di dwabrem to aso amawo